Akoma edansiom na yet mediatina order. This Akoma edansiom na yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma edansiom na yet mediatina order. This Akoma edansiom na yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Niebe mebe yetumpan. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Niebe mebe yetumpan. Eko baby ko sivi. Oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi. Oh ham baby ko sivi. This Akoma edansiom na yet mediatina order. This Akoma edansiom na yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. You never made it to Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. You never made it to Come on, me copy and co-CV. Come on, me copy and co-CV. Asem TV and co-CV. And you brief and co-CV. This Akoma edansiom na yet mediatina order. This Akoma edansiom na yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever make it to Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever make it to Oh, I thought that one Nick Kwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The baby say now Zenzen. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call can now, I don't know. The man worrying rubbers and kuawari. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever make it to Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Darling, me ever make it to Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever make it to Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever make it to This Akoma edansiom na yet mediatina order. This Akoma. Who's a cake for Sumi Musa? Last go be bomb sour. Say, Nsem. Also, mini be sad. Be cry, mammy be cry for Madame Poor. Oh, now me said the man university.
Mama, mama, so afiano ankasa no. Wuni ahwehwe wo fie. Osi bi nim se de panim ni sita. Mama mi wo bi. Wuni ahwehwe. Mama mi wo bi. Yes, say that. Akwasi wa dwedwe kwa me melo kra ma pai no na no. Nti mama, What pai wo dey? Me wo drop melo. Ma pai. Nti mama me so akwasi die. Se wo wa mi hu What pai wo dey? Oso what pai wo dey? Me wo drop melo. Ma pai no. In the glass. Yeah, Mama. Robert appear be kubi o. Don't worry. Oh, don't worry. And campaign mine is me. And I'm not sound for phone and remember this kind of ways. There's so many we are nobody's catering for me. We were we are in a weed smoker. Some of you are looking at me, you look like a weed smoker. I be they are fools. They are fools, yes. We know we are more be or mufie. Or mufia conforming for himself or mufie. It's a munu mufia. Ah. I can see a gentleman like me and tell me some new. Then I'm more damaged the image of a gentleman's outside. Now, we are mine a fan of this. What be so much that say, by a dingy. If I am a summer tell you, what be such a minor talk at the man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young as some crown. Now, we are all fear being also your by force who did to us. I mean, we know what we did to that. And you also do fear some women. Those fools. Among can send Gumi in Asuma or Yanni or Yeno. Can you imagine, say, Obama, Warwa? Many you don't understand me. I'm in over to me with base then. Now, I know you for your fiasco. Where you see us, who feel only about more than I only about any oil. Munya side and must say, Moon and we was a reason. Madam, look at me. Miss Yammy, The family who can name the woman. we 14 today where you 14. Meme to one young boy, man, quiet, and Master man called the Nante Basabasa, Mr. Migdali Jumano, and on a swomono. Okay, Mamunina Kwaba and area at the back 87.9 FM. Akuma some Jumedia Brasuma, Aquaria Matrase. And Yabeja Fonina Yayakrado, Yade Bremo, na Shannon son, Emma men say, Jumedia Ubeshebi, and what ye be. Na Ubeshebi and ye on your TV, Apodonkwa, one at the bedroom live at the Amaye. Pasabre, dear, Ube to me, I should be our Facebook, Yakuma 87.9 FM, Ube follow na wa like, wa comment, na wa share, follow like, comment and share away in Facebook page or YouTube Akoma 879 subscribe in your notification bell no so a breast on your notification no now one so ashama for front so enya be share ewo YouTube ho enu nti u follow yen ewo Facebook na wa subscribe ewo YouTube ho so ede amaye Free FM 97.5 wonom ewo Tachiman na sanso ena ubetie bi ewo dwaben a eye obin sika information center ewo dwaben odrefe ubetie bi eho anointed fashion ewo body ayeduase Raquel Minerals Limited papa ye chia wo na wie na nasafo information center ewo Asante Mampong na ewo nso na ebiem sanso enase yeko Amunaga Junction so total filling station where wo ho mu mpanimfo adwumayefo ni nyina so awie ye chiachia mu nyina na ye danyame ase se kwabo ye nyina so ye ho eban na nakwa koko ewo hasan so na evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Sikapa wonu nyina ewo ha na Ishmael Hayward ono enemy producer abribiano ono na ebomi chidom ene adrontene nana yaw ene beluchi nso omo de yen ebeko social media Facebook, YouTube, TikTok and afe ye handles no akani nyina so ubenya bi ahwe ewo ho edi ameje so ene awie ene Marcos edi no eldasoa eye Marcos na yere aho kakra esanse yese eka wonantini na aka woto na aboa no no se sorry free meso na ekase sorry free yeso atu obi no ebetumi nso
ato ɔkyena yɛnuanom yɛ a wɔn ɛwɔ yɛ capital ɛyɛ nkrankurodua no emu no nokwasɛm sɛ nea esi ɛwɔ hɔ no ɛyɛ awerɛhosɛm yie papapapapapa kyerɛ sɛ wohwɛ a wontumi enyae hwɛ ɛda na woka a wontumi enyae ka enwie da esiane sɛ ani enyae awerɛho nipa a wɔnom efiri mu nipa a nsuo ɛde wɔnom ɛrekɔ wɔn a wawo foforɔ na wɔhyɛ dɛm na nsuo ɛfa wɔnom ɛne wɔnom ɛma mmɔdoma no awerɛho nwura se na mekoduru fie deɛ na mesu wɔn a wawo foforɔ wɔn a wɔn ɛyare stroke ɛne yadeɛ ɛnkaeɛ nkɔdaa nketewa apemfoɔ yɛn nkɔkora ɛne yɛn mmerɛwa yi yɛ a wɔn ntumi ɛnyɛ wɔn ho hwee mmeranteɛ ne mmabaawa mpo kora no a ahoɔden no wɔ hɔ mpo ɛna nsuo yi ɛretwe wɔn kura yi na mmerewafoɔ ne nkɔkora ne apemfoɔ ne wɔn a wɔawo foforɔ nkora ketewa nom kyerɛ sɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ ahometesɛm ɛyɛ ahodwiresɛm papaapa na yɛsrɛ onyankopɔn sɛ nadaworoma yɛkoto ɛsrɛ no ɔhu yɛ mmɔbɔ na ɔmmoa yɛn sɛ bɛyɛ a nsuo no ɛbɛte kakra wɔ hɔ na deɛ afa no ɛbɛtumi atwetwe ɛde aba fam kakra ɛde ama yɛn na sɛ atae sei no sɛ nsuo no ɛsan ɛka sɛ ɛretɔ a na kyerɛ sɛ ɛnwe da na ɛnɛ mehwɛ yɛwura bi fashion designer bi na fashion designer wotumi hu no sɛ n'awura hɔ paa wɔresu paa nkurɔfoɔ nneɛma a wɔapempam nkurɔfoɔ nneɛma a wɔagyegye a wɔbɛpam deɛ wɔapam awie ne machines ɛne wɔsɛ everything nothing biribiara anka ne biribiara sɛe na obisa ne ho sɛ ɔbɛstate ɛde afiri hene fa koraa ɛhene fa na ɔstate afiri kyerɛ sɛ biribiara asɛe within a twinkle of an eye will lose everything hwɛ cars ɛna ɛtetɛ nsuo ani buses ɛna nsuo ɛde ɛrekorɔ na nka mpɛ sɛ nipa na ɛnra mesua adeɛ paa wɔ mu o na yɛba a mɛba abɛka kyerɛ wo adeɛ a mesuaeɛ ɛwɔ mu ma menti ho nkyerɛ wo na ma menkɔ me nuaba a yɛsu ansa na mɛba abɛti adeɛ a mɛsua ɛde afiri sɛ yɛyi bɔɔla yɛ nipa bi twɛn anadwo na yɛkɔhwie ɛde gu yɛ gutters no mu na ma gutters no ɛyɛ choked na nsuo no tɔ a ɛnya baabi ɛmfa kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy yɛnea ne yɛyɛ yɛn ho aboro wohwɛ benkum na wahwɛ nifa wahunu polisini wahunu nipa biara ɛno nti woma bɔɔla no so a nsuo no mu twɛn yɛn nuanom a wɔn twi is it pragia saa bibi no mmienu no yɛ na mekeka bom deɛ yɛde fa bɔɔla no yɛtumi fa bɔ aboboya wɔn de fa bɔɔla yi wɔn hyɛ da paa ne yɛafa ne sɛ ekuntan yɛduru baabi a ne yɛgyae ne yɛde agu hɔ ɛkwan mu koraa na wɔmɛgyae na wɔn de agu hɔ wɔn tumi fa ne bebree anadwo obi ada ne yɛakɔhwie ne yɛde agu mu mepa mo kyɛ wo yɛnea ne yɛyɛ yɛn ho o yɛnea ɛna yɛyɛ yɛn ho and now yɛteɛ mu frɛ aban yɛteɛ mu frɛ nadmo yɛteɛ mu frɛ ho ahwan yɛteɛ mu frɛ president ɛdeɛ na wɔnyɛ ɛdeɛ na president ɛnyɛ wɔyɛ nipa wɔka momfa yɛka momfa nsi dan si ha adeɛ bɛkye wo bɛkɔ na dan ne si hɔ nto bɔɔla ngu ha adeɛ bɛkye wo bɛkɔ nipa asɔre dasuo mu wakɔhwie bɔɔla na wɔde agu hɔ nsi gata yi na obi akɔ akɔfa concrete na wɔde esi gata no ɛna no mehu nkra police ni bi a ne n'ani abere wɔkura matok na wɔde bubu gata bi a wɔbi esi no wɔsi no because ɛwɔ ne store anim wɔsi no enti sɛ nsuo tɔ a
wopɛ sɛ emu mfa hene ɛnkɔ hene kɔpem da bɛn ɛne yɛbɛkɔ so ahwere akra kɔpem da bɛn ɛne yɛbɛkɔ so ahwere japadeɛ bi a yɛasɛm mfifire de mfie bebree ayɛ na yɛahwere ne nyinaa obi apue firi ne dɛ atade baako ɛhyɛ no ano hyɛ no ne biribi asɛe na deɛ yɛ na mebɔ mpaeɛ no sɛ wɔn a wɔte aborɔsan so no wɔn wɔ soro paa no na nsuo na fa aseɛ no emu no ma kyɛ sɛ yɛn mpaebɔ yɛ bebree ɛna mentumi nna mpo yɛsrɛ mo yɛsrɛ nyame no na yɛsrɛ mo nso nipa no yɛsuban bi yɛnsesa no kakra na ɛmmoa yɛn yɛntumi nka nkyerɛ nyame sɛ ma ne ntɔ nsuo afe na nyame ntɔ nsuo a maame wobɛka sɛ nyame ntɔ nsuo ɛfɔm awe ewiem ayɛ hye mfuturo aba akuafoɔ se yɛ mfudeɛ and June July nso deɛ wɔ biara nim sɛ yɛwo yɛn nyinaa nim sɛ June July deɛ nsuo no brɛ no ɛno no yɛnim ɛdeɛ ne yɛyɛ de twɛn saa June July no ɛdeɛ ne yɛyɛ ntotoeɛ bɛn ne yɛde gu akwan mu twɛn saa June July no oh me kyɛ sɛ mɛwura hɔ ankasa nkora nketewa nsuo afa wɔn Mame ma wakɔ aba. Na wumpo mo te sɛn. Nyame adom Yɛda nyame ase. Wodin? Pacho Gloria Ejiwa. Gloria Ejiwa. Ejiwa kɔdi a wotu a ne nsɛm mogya bunu. Okay. Gloria, wofiri hene ne ba. Me pacho mi free oshim ne ba. Okay. Na area yi Gloria. Enu asɛm a wode bɛto yɛ no mbɔmmɔde a ne ka na yɛnsan tie bi yɛnkɔ ahoma ne so nti asɛ bɛn na ade bɛda yɛ me pacho awia yi deɛ bɛrima am ne ne wo na am de na ba pacho fɛ no Anthony Fusu pacho meti wohwim na hɔnom na wohu me ɛyɛ no akasa kɛse ama me mente baabi a mete a meyɛ adwuma na obɛto m'anim sɛ wɔpɛ sɛ ɔne me ta pacho ɔmo nso akora ni ma me na ne ho ntimi heha no na sɛ akora no ne moduro ne kyɛ sɛ ya wo munyo ya so nso si twetwe ni ade oboro okay yankwa bacho mihwohim ne ba awie na be me hwe na Anthony Fusu na amama ba ha awie bacho ohun mi ohwim na ode beto me nim so pese one metana na me ne tana aye no 1 month pepe na me hu se ma fa afuru na am de koto na nim me ba chom de kwato na nim no ka chem se min koyi nyinsan nim na am ka chem se nyinsan yituguo de mi ntumi nye de mewo no ka chem se mewo de a ono wo mo ana ho so bewo enti no won hwe me enti nyinsan nim no bo so me so bia me ko ni fie ko bisa ni scam de be ko hospital me ko abu a no wadidi matem na maba me nka bibia ti me de to na danfo ba ko anim na ode kwato na nim se me here scam de beton kra na ma akọ to okoka kire no 500 cedis no de send them say me nye ti free one ba chan fa toto ne ma wo de kọ wo ba chan ukoto bucket ukoto hwan ukoto 500 cedis ade ono kwa waboni wiase na wati mana eye my Ghana yimu I say to us ba chan na me je na me de koto obi ti me anka sana me ye adwuma me sie ska e de choto obi kan Timpacho me maame bisa am se me ne hwan na enyim ye na me de ka kire no ko ne wo ti wo de kwato na nim me ba cho ko ye na wo de kwato na nim na ogi tum but afa de no wo se nyinsan na nye wono ti me ko obi a na wadidi matem ne maba ti emu a na me tam so na me de ko we na me nyem no mo di nkan ka chem se be ye me operation dada ti me ko wie ye no ye yi me no na me frɛ no ese e ka ba ye 3500 ena o ka chem mo phone so say enye ono na nyisen no ne menye mo yindi min kope be ma wo ne me ewo ye na o meyi min free hospital Anthony say you ono wo na enye mo ye ba chan enti me de to me ma me anim me ba chon na e ka me de na me ni obi a wo okay ti me de to me ma me anim na o se na me fa phone ne ma no na ono an friend no mi sam o friend no the same asem kro na na o sa ka kire ne se me kope be ma na o meyi me in free hospital
ɛna me maame ankasa na ɔkatee kɔɔ no enti me maame frɛ ne maame baako ɛna ɔde too n'anim na ɔka kyerɛ no sɛ onim obi nti wɔnkɔgye bosea wɔ ne hɔ na wɔmfa mbɛyi me ɛna me maame kɔɛ na nipa ne maa ne sika no bi na ɔde bɛyii me free hospital nti yɛbɛduru fie no ɛna ɔde too ne bra panyini baako anim ɔwɔhwidie mu ɔde too n'anim na ne bra ne sɛ onim sɛ seesei deɛ wawie biribia nti wɔn bɛbɛ fie nti na akora no nya 2 months sɛ wawie bibia Ah. wawie bibia na se kyerɛ sɛn sɛ ɔse me maame abɛyi me afiri hospital nti ɔne ne nua no ɔmbɛbɛ fie okay ɔmbɛbɛ bi aba enti bɛtua sika no ɔkaa sɛ ɔmbɛba no agye sɛ akora no next month no anya 1 year obiaa nsi hɔ nti mebɛɛ fie foforɔ no mu hɔ no deɛ na ɔse ne papa baako ɛwɔ Oshim wɔyɛ fashion designer ɛna yɛde kɔtoo n'anim nti mede ne ba Bohyɛn police station foɔ no ɛna yɛbɛka asɛm no wɔ hɔ na ne wɔfa no ɛbɛgyina mu maa no na ɔkɔhyɛɛ sɛ bosome ɔde hospital bill ne bɛba mebɛakyɛ bosome ne soe no wɔanni ne bɔhyɛ ne so ɛna afei sɛ ɔmo bisaa ne sɛ bosome sɛn na obɛtumi anya ama akora no ɔse 250 cedis bosome ne so 2 months no na ɔde kɔɔ hɔ nti firi hɔ no deɛ wamfa nkɔɔ biom nti mekɔɔ hɔ a na makɔgye sika no de aba fie ɛna afei mekɔɔ hɔ biom na ɔmka kyerɛ me sɛ ɔbɛha adwene nti no deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɔwɔ me number nti ma register mu de abosome ne so a ɔmfa nto so ma me nti saa na no wɔyɛ no nti 2 months time ɔmo ka wie no na ɔde sika no kɔ police station na me maforo kaa waforo kaa akɔgye sa akɔgye 250 cedis ɛna police ni baako ka kyerɛ me sɛ saa adwuma wei deɛ nkwasi adwuma na wama me yɛ nti ma memfa kaa ma ha biem sɛ wɔnim me number no ma register de abosome bi ɔmfa nto so ma me ɛna ɔyɛɛ ne saa nti last 2 months deɛ no ogyaa baako wɔ mu amfa ama ɔde 1 month sika ne brɛ akora no mebɛakyɛ awia yi deɛ hospital bill no nti na ama me de naba next month na akora no anya 1 year bɛ ɔhyɛ 1 month sɛ wɔde sika no bɛba nti next month na 1 year ɔntumi mfa sika no ma mebɛakyɛ no nti na awia mede naba no okay meda sɛ aha yɛ akoma 87.9 FM Onua TV akoma mu nsɛm dwumadie no na wɔhwɛ no afei wotie no yɛne Gloria Gyewa ɛna ɛdi nkɔmmɔ ɛna awie na yɛkɔ na yɛne doctor akɔ akɔdi nkɔmmɔ aba na yɛabɛbisa Gloria questions ahodoɔ na mmom no abɔso baa na mɛgya pan nti wadaworo ma mesrɛ ma menka no ketewa bi na menkae wadwene ansa na doctor atoa so ɛde ama yɛn ne flood na ne wɔn kra no na meka wɔn asɛm nti mani nkae amfa nhyɛ mo ase but nea mekae mo ɛne sɛ yɛsrɛ mo yɛba no a brain tumor yɛba no a tumor abɛda n'adwene mu no 8 years Christabel yɛsrɛ mo a madaworo ma yɛbɛsan akɔ so ebie mu nyame yɛ adom a doctor sɛ 7th July ɛna ɔbɛyɛ surgery no na 7th July nso deɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ abɛn awie ɛyɛ benada ɛne week benada edi anim yi 7th July ɛyɛ 2 shots abusuafoɔ no kyɛ because na ɔmo pɛ sɛ ɔmo tɔn ɔmo koko na nka ɔmo de yɛ but koko no ɛntimi amatɔn ti ɔmo ani ba ɔmo ho so no na ɛbrɛ no ɛyɛ so ti na wɔso ɔmo tutu mirika pasade akora no nso nim adeɛ school odi first saa no deɛ yɛntumi nhwɛ ɛma tumor no enyini ɛmɛdane no enipa foforɔ a wohunu no a wontumi nhwɛ no ɛno nti mɛkɔ no maba na mɛba yɛbɛtoa so ɛwɔ ne yɛne Gloria nso atoa so ne yɛfrɛ Anthony Dr. Mame ma wakɔ aba Marco Major na wo mpom te sɛ ne so akyerɛ ɛnɛ wɔde akyerɛ you grow fine nti yɛbɛkɔ so a na yanom grow fine bɔmmɔden a na ɛma wo nsa ɛnka wo deɛ doc yo Marco Mame na wo ne watiefo ase kyia wo ne watiefo grow fine mo yaduro a yɛde yan kase kokoo ɛne yaduro friend design to xylem and afra yɛ mo yaduro ayi mo yaduro soronko a obi obɛnum aduro bia wa dansipo odi fa aduro ho aduro hu adansi yire bebre Marco yɛhu obi a wanum aduro yi a ɔse ma nya adansi amfiri ho ebi nsi da obi si n'ani so bire no emu ana wiase twa ne ho mu ana asase yɛ tententen onya grow fine mo yaduro no yɛ no nyame adom ɛne sɛ ni so bire ne kɔ obi so na tika kra bi na koma na agi pari omu ana ne yɛm ahye no ɔno grow fine mo yaduro no saa ɔha we nyina ɛkɔ obi sɛ honam yaw na poso nyina yɛ ne ya ne koto bi ne kyiribrɛ mo ne sisi ne sasabro ɔse ne bi ko no ma ko ni dompe mo je gogoro ne to ase twetwe no ɔno grow fine mo yaduro no nya grow fine ointment twetwe ye no nyame adom ɛna yaw ne nyina akɔ obi sɛ dura na dwo a obi ada hwɛ nkromo no ɔno de ontimi nna obi ni kɔtɔ ha no amina bɛtɔ ha
onya growth amagedro no ye no me adom na ade achi a dise be body prum nyane no ansa no asore bisa aduane si ho a ode ne sebe wom saa wontimi ne di onya growth amagedro no ye no enne odi saji ntumu bi de wose pompo na ebo no na epai na ebo no na epai onya growth amagedro no ye no na me adom pompo ne nyina ahwete obi de wose odware wi a dise okopa afe no de adwene ho onu growth amagedro no ahohine nyina atu ayira na de betom ana de betwam ama growth amagedro no se ensoto obedu pharmacy na aka biru ne si ho herbal shop na aka baako na mu bi oba bia bagem ne growth fanshem eye menstrual disorders nsabuom hawo de mfie du no ntimi mu ne nsa no growth amagedro no mogya na ba de ba na oti yaw obi se aka na wotwe enenum amana bu ne nsa no obi abete ne nka onu growth amagedro no ene wonti yaw bi mu hwe kra na ne ho ya asai growth amagedro no obi se de no eba na yi clot ani tuntum onu growth amagedro no ene ate kama bosum ne so a na wotwe enenso na aba kama onu growth amagedro no a sidi si yaw no obi se de no wo ye de tot no ahyehyɛ ma ne ho wo ye de menses na ansa ene wo ye o kire na atwa mu anasen aba maako onu growth amagedro no nyame adom bibia aba kama onu growth amagedro no a tot asem bia ni ho ebia ni ho 7 days solid ba isi de ne ko hospital kra ko wo de panie efise mogya na ebufa so intimi ntwa onu growth amagedro no bibia ye kama na de ne ama ye nua ma no matumi dini Dr. Menses ene say oba bi si wa ye family planning afinie wa wie wo so opɛ de ba bia tena mogya isi jemia omma onu growth amagedro nto ba akokora ansa mogya na ba obi si wa pa wo papa wonya edo bi ka kire se ko onu growth amagedro no efisi wa ti se doctor ka se nyankopon amu oba bi abonini na mmom uyo oba no anhwe o mesisi a wo betimi abo ode wo sia yoyo kopɛ growth amagedro no ene bada ne na so ene oba fiafro obi afafro ene mo growth amagedro nti nti se o tie radio no a the number no nebeka growth abusua no ho felicity ya TV no na do phone atwa mafra TV no se de be ya okọ pharmacy a umre growth number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ma ne akosu efreze bako ene adansia eba a nika a enuamanum enuamenum ye papanum ebo yaba so ni se doc e ho ani ensa ni nan na titi kura de be de ba me be pimpim ho sa enko yadum no anuma enko enya growth amagedro no ye atu ayira yes ti doc e de konfasa o hawo iba na de kura de wo waduro no mu to no mu na yare sala ye ntem sa e ba ni aka kire o se eye so anu growth amagedro no ama wonsa no na ayo tititiye neko efise ade e friend kokoo no enuane pa wo enu ti na kwesi broni afibia na obefa na ode kwa agbochire no eno ne ade aye growth amagedro no efise a doctor fo hwehwe mu kire se ansa na be so wonsa ana ona ayo tititi no na sra de bone na friend cholesterol no wodi kan wura oni pedua no 15 to 20 years chibom no a wodi ni 10 years ago no ehun sunsanso na eba no srade ewura mu a efum kowura untiri bi efre no actually sa actually ntin na doctor for kire say eni kwa se bibia fam ka emogya ni pedua na no awie ade ma akoma no apompe akọ ni pedua na kwa nyina ni mogya no so kwa wo kọ no ni ono kwa na ekọ enuane e wadididi ni pedua na twetwe na efre ni nutrients enframa a wahomedie ni pedua na so ni so efre oxygen no na efre mogya na apompe akọ ni pedua kwa nyina se de be ya oni pedua no be grow fine de nyame anyu adom na srade ko ruwa sai ntiri mu a ema omogya ni ni aproye doctor for to the low density lipoprotein it's mogya ntimi nko ba bia o se ko adan quantum yesa dia tete beto di pedua no so enti kokobo ana sankyerani a oni pedua no be kire o se yare boni di wani mu ba ni so be hu se wonsa ene onayo tititi no oni pedua na ebo nka ye wo bo kokko se no go fa mageduro no enye sa srade ni bedai ntiri no ma na yare kase a e friend no atherosclerosis ma kodu sa be dia na ye den e chi se mframa no na e friend oxygen na o se frame mogya no ko adwem no ntimi no ntam se mogya no ntimi nkoye e sa dia tete beto di pedua no so ma ko edu sa bre yi a wan hwe ye di problem bebrɛw if srade no ewura ni pedua no ko da ntiri no na mogya na ntimi anko wadwem mu a wadwene cells no start se ewu ti de so wani wano wonsa wonan obema ende ebobo na cha yeka kojoto mako
pressure ti beto edi so fi saa bere akoma de ahode wofro na epia mogya no wonum growth hormone yedro no ebeboa saa pressure yi kɔ wani so ɛno na yɛka sɛ pressure bo wani so wonum growth hormone yedro no bibia bɛ kama wano timi kyia unsa dompe no mu ne da ho wontimi mpagya adentia cells na wu ɛna obi tia fom a so atia fom so ne ma entofo bi so da na dwo a asia soja egu ne ho honam nyinaa hyehye no oso wo tena fa ko kyɛ na ogyina fa ko kyɛ na ne da se pagya bi kura de oso wontimi nsiri trase bi so siri trase a asi nani eyi atofom na ne tifa edwane ga num growth hormone yedro na yi saa srade mfiri ne pedua num sɛ de bɛyɛ ɛmoa bɛboa ne saa kakra na srade ne foro soro koduru adwene ne ntiri num na pressure bi ba na adwene ne ntiri ne pipe doctors wanya stroke na ja okra nsa akon ato yebusi ehun sɛ utimi kɔba kra na tisen na yare akon ato saa yare a doctor fo ato ne din silent killers pressure stroke heart attack a doctor fo kyerɛ sɛ ɛyɛ preventable yebetimi esia no kwan nunum growth hormone yedro no ifisa duro na ɛwɔ mu na ɛfrɛ ne xylem no ebua yi srade efi onipadua num na kokuo no so aboa ma mogya atiafo sɛ ne yie wonum growth hormone yedro no a esiesie onipadua no ma onipadua no yɛ kama ɛno ne aduro a wonum a ɛsa yare no na ɛsan siesie onipadua no ma onipadua no yɛ kama ɛno nti ne ato aduro ne din grow fine ase kyerɛ ne sɛ nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini na saa bere de wo ho din nyinaa ɛbrɛ pɛ sika yi enkoto mmerɛ bi ma wonkɔ pension ma pension sika no wo san fa koto nuro no wonum growth hormone yedro no a bibia bɛyɛ kama nyame adom yɛ de din ko so bi aba ya to din grow fine ointment ɛyɛ honam yaw aduro ɛyɛ sasabo aduro ahotutu aduro waposo na twetwe no aduro no otu ase twetwe a na aduro no wonum growth hormone yedro no a na de ointment no so twetwe ba bia yɛ bia wonum growth hormone yedro no a bibia bɛyɛ kama yɛ ba ha da bi etu enuama ma no mfu sɛ bɛma obɛma no enye dompe ne hyem ɛyɛ ntirintiri ɛna mogya fam num growth hormone yedro no mogya mfa ntirim ye na afro bɛma no wagye wo so aduro nti na enuama no mato edin de mfie du no mu ni nsa onum yɛ aba de ba na ɔte yaw ɛna ɔte yaw ne biem why family planning na wie na otwe mogya ni nem ma wadura ne growth hormone yedro no ba bi etu aduro bia benya growth hormone yedro no bi ato sɛ yɛ pharmacy herbal shop drugstores yɛn akasa so wɔ kasa ɛnam a etu aduro no wo hyɛ ka na wato bi na mmom sɛ open dodo matu atɔn na wɔ asante region ha bisi yɛ akɔtafo PFA pharmacy wopɛ 1000 cartons obenya ma bisi herbal umrom angelos umrom apidanko umrom Colina Ashtown Brazil require wokewo Tinatex Sofolai purely wabuakwa have me was of quality obenya growth hormone yedro ointment no saxeba potassium blockhouse and so potassium Costa Pharmacy Pampaso yellow and orange wamukum smart heba obuasi Santiago ho wo nkran mu akwo kanchi drug lane angel heba halos repash obnyina wo growth hormone yedro ointment ni bi asama fonko Ecus Pharmacy House of Drug Widama obenya growth hormone yedro ointment no saa na tie nkɔkɔ hillside when a friend Isaac drugstore obenya growth hormone yedro bi ato asama fonko Ecus Pharmacy House of Drug Widama obenya bi wo sunwan akɔ kapeba mose green light obenya growth hormone yedro no tachima ebido depo ahimfie opposite wa obenya bi brekum Dr. Clement obenya growth hormone yedro ointment ni bi ato takwa ni pristia wo asa bido fie growth hormone ointment ni bi ho takwa the crisis the answer when a friend apanchin krakra obenya bi kofori dia Gabson Pharmacy obenya growth hormone yedro ointment no udru mankasimu air social station information center ho jeffo obenya bi wa obroni and 1000 pharmacy tamale opk gombila udru burger sister coast provision store obenya bi unsa wonsa enu na yo titriti menka se ya na senacho obegya no the pressure ni gya kwan the number no na bre no ayebe 0244 59 65 32 0244 59 65 32 wono no go from yedro no na oye no se makus na the ointment ni twitwi na oya oni nyina akwa e ka go fine a na wagi so say it makes you grow fine ya make we be out there ye be sia ba na abetoa ya de sua ne so nyame ensha papa doctor eye Akoma 87.9 FM for docs sia 0244 5965
032 na ɛne no ɛni nkɔmmɔ na ɛpɛ grofine mogyadire no so ebi aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛna afei onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wɔhwɛ na wotie no na mame ɛnkae wɔ biem ɛyɛ yɛba Christabel brain tumor deɛ no ane nsuo tɔ nanso so sɛdeɛ tie bi ya no ɛfam ɛde nanso ɛnyɛ saa abere yi mu ɛna yɛbɛyi yɛni nso ɛde ama ɛyɛ obi a ɔyareɛ sɛdeɛ tie bi ya no ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛboa dabi a yɛka yɛsɛ 2019 COVID bere mu na ne yɛhyɛ dɛm na ne obi a ɛresu no saa abere nso ɛna na obi ɛresi ne dan saa abere no nso ɛna na obi atɔ ne kaa sɛ wɔte aseɛ ɛno nti saa abere yi ɛmfa ho ne ahokyerɛ ne adeɛ a yɛwɔ mu ebi a na ɛnam Christabel deɛ no so ɛma wɔn nso onyame abɛbie kwan bi ɛde ama wo san sɛ yɛ platform wei soɔ no adanseɛ yɛ na ɛba ɛwɔ adɔyɛ mu no appeal yɛ mu no ɔmo ɛyɛ bie no adanseɛ yɛ na ɛba no ɛyɛ na ɛdɔɔso yie papaapa ɛsan sɛ nyame ɔmu n'asɛm so waka sɛ woyɛ adɔyɛ wɔsɛ ɔma emu wɔ nhyira ɛkyɛn ɔkyeɛ ɔma mu wɔ nhyira kyɛn wɔgye mu sisi ɛka nyame nhyira wɔ a ɛyɛ no obi nim sɛ nyame nhyira no ɛno nko ara ne sɛ wɔnyɛ sika bebree daabi na ebom no obi ka sɛ nyame nhyira wɔ ɛwɔ adɔyɛ a wɔyɛ de maa no etumi ɛba nneɛma bebree ebia na nkwanhyia bi nyame ɛfa so yi wɔ firi mu ebia na ɛyɛ yadeɛ bi a wonni sika wobɛtumi ɛde asa ebia na nyame ɛnam so na wɔde ayi afiri hɔ ɛde ama wo ebia wo fie bi na nka ɛbɛhye nyame ayi afiri hɔ ebia nka oyiri bi a wɔkɔ hospital akɔwɔ no ebia na nka wɔkɔ a ɔma nanso so adɔyɛ a woyɛ nipa no na ɔka kyerɛ sɛ nyame nhyira wɔ no na ɛsi saa ɛkwan no ɛno nti nyame nhyira no ɛnyɛ sika nko a ɛno ɛyɛ apɔmuden nkwa tenten sɛ ɔma ɛtena ase na yadeɛ bi ama ɛyɛ nneɛma bebree ɛna yɛka sɛ nyame nhyira wɔ a ɛde ba ɛno nti enyiwani ɛmfa ɛma Christabel enyiwani mfa ma no ɛnyɛ ne mfom soɔ sɛ akora ketewa ɛte sɛ na wɔkɔ ne school na onim adeɛ na yɛsɛ chiw mo bi aba abɛtɔ ne brain nim ɛno nti wɔsɛ yɛyɛ ne surgery ɛnyɛ Christabel fault sɛ ɔmaame ɛne like n'abusuafoɔ ni sika a ɔmbɛsan check ɛde akɔyɛ ɛnyɛ ne fault onyame de ma ho sɛ bɛyɛ a ɔnso obi ho kyerɛ no a wobɛtumi aboa no bi ɛno nti ɛnɛ Christabel yɛgu so ɛna no yɛawada no ne ɛfiti aseɛ yɛgu so ɛno nti ɛnɛ da yi boa me bi na ɛnra nsɛ na yɛka sɛ ka yɛnya nipa bɛyɛ 50 na wɔn aboa yɛ 100 cedis nipa bɛyɛ 20 na wɔn aboa yɛ 200 cedis nipa bɛyɛ 5 wɔn sɛ maako ebia gye 1000 Ghana cedis ɛne adeɛ in sɛ nka bɛkɔ yɛ nim na ɛnra ɛbrɛ a meduru fie no ɛna yɛwura bi Sunday 1000 cedis ne din ɛde Daniel Wilson ɔno ɛma yɛ 1000 cedis ɛnra ɛnwummerɛ no ɛno nti Daniel wonyame nhyira wo papaapa na ɔnyɛ wo kɛse ɛna yɛnua bɛrima Daniel Jenfi ya ɔwɔ America brochima mu yɛnua bɛrima Daniel nso sorry na wama yɛ 565 cedis yɛnua bɛrima Daniel Jenfi bosumi yɛ mu na odi ne birthday na yɛrɛ nso edi ne birthday nti ɔno nso me sorry yɛ na wama yɛ 565 cedis nyame nhyira mo papaapa mesrɛ mo mamo ma yɛbɛyi mfirim sɛ wohwɛ ne ti no ɛnyɛ sɛ na wɔnyini ba na ne ti ne teɛ ɛyɛ saa na tumor no ɛteɛ yɛayɛ bi wɔ ha yɛ handle bi wɔ ha Priscilla ne deɛ na yɛ 2.6 billion ikɔlebu na wei ne ɔnsɛ ne ti soro no wɔn sɛ ɛyɛ kɛse ɛna n'ani no ɛyɛ kɛse nti ɛnyini no ɛkɔ no tumor no ɛnyini kɔ no Beluchi mpatwɔ n'ano wei no wobɛtumi de bi agugu so ama me enyini no ayɛ sɛ nyinsɛn ɔbɛ afɛfra daadeɛ bɛkyi bia no enyini daadeɛ bɛkyi bia no enyini daadeɛ bɛkyi bia no enyini saa na ɛteɛ ɛno nti sɛ enyini na ɛfa adwene no a etumi ɛma n'ani no eyi because tumor no afa etire no mu nyinaa nti no ɛni no ɛwɔ sɛ pue
epue nti ani no etumi yi ebi wɔ hɔ a yɛde to so a ɔmo ma yɛn fa nto so but bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi de ato so na no yɛde bi kyerɛ mo sɛdeɛ esi teɛ ɛyɛ yade a ehu na wɔnim ade a ɛyɛ mɛmɔbɔ wɔ Christabel deɛ no ho no 8 years wɔnim yadeɛ no sɛdeɛ esi teɛ ne implications she doesn't know anything ɛno nti ɔmaame yi so ano ɔka kyerɛ no maa ngya na mɛ ɔbɛtɔ mɛ wɔte hɔ koraa no wɔresere because onim ade kora frɛ no brain tumor wɔnim sɛ ɛkyɛ na yɛnyɛ sika nyɛ operation no a deɛ ɛbɛyɛ wɔnim ɔyɛ so innocent onim mepakyɛw maame ma wɔ number no boa yɛn me nua dɔfoɔ yɛsrɛ mo momo ayɛ 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 100 cedis ebetumi agye nkwa 200 cedis ebetumi agye nkwa 300 cedis ebetumi agye nkwa picture yɛ da so aha picture wey bi asɛm sei na teɛ ebi nso ni brain tumor ebi na ɛda hɔ no nti na sɛ wohwɛ Christabel ti no a ɛsoro no ɛyɛ kɛse sɛ wohwɛ Christabel deɛ no hwɛ ne mfo ɛnyɛ saa na ɛwɔ na ne ti ne teɛ efiri ne moma no ne moma n'ani akyi n'ani ntɔnwi mu ma hɔ no kɔ no ɛhɔ no yɛ kɛse sɛ wohwɛ Christabel ti na sei na sɛ wɔn ɛnyɛ sika nkɔyɛ surgery na ɛbɛyɛ nti akora yɛ a yɛhu ni na kyɛ sɛ ne maame mu ɛnyɛ sika nkɔyɛ ne ntɛm ɛna ewie ne sei brain tumor sei na teɛ nti hwɛ Christabel ti no soro no ɔn sɛ ɛyɛ kɛse ɛdɛm enyini yɛsrɛ mo yɛma ne nkoduru saa mpɛmpɛnsoɔ wei sɛsi akora yɛ gya school bosome ɔte fie because ɔno ne deɛ no brain no astarte develop ɛwɔ ne left ne ti ne left nti ama ne nipadua no firi ne nsa ne side waa de kɔsi ne nan no left hɔ no ɔnam ana ɛwɔ so te sɛ obi a wanya sɛbi stroke nti ne nsa ne wɔ so ɔwɔ school ana ɛwɔ so nti schoolfoɔ nkora nketewa ɔmo nim hwee ya na ɔmo sere no sɛ ɔnam ana ne nsa ɛwɔ so ɛno nti wagya yi school ɔbɛtena fie bosome akora a onim adeɛ sɛ na school wɔn na di first na yɛsere no nti wagya yi school ɛna wɔte fie na sɛ yɛamoa ne nso deɛ a ɛne deɛ ɛbɛba ne kyɛn ne nsa no a ɛwɔ soɔ no obetumi ayɛ wo ba obetumi ayɛ wo faase me ebetumi ayɛ me ba menya special sɛ saa yadeɛ wei bi ntumi nto me ba menya special ebetumi wɔn nso deɛ no ebetumi enim sikani enim hiani enim sɛ ne papa yɛ ɔhene kyɛ sɛ enim sɛ ɛyɛ president ba anaa ɛyɛ MP ba anaa hwanhwan ba minister bi ba enim ɛtɔ da ya na nkurɔfoɔ bi ka asɛm bi adame correcti obi wɔsi adan na ahiafoɔ nko ara na saa yadeɛ wei bɛto wɔn kwan we are not cursed sɛ yɛyɛ ahiafoɔ a nnome na yɛ so and let me tell you ɛnyɛ ahiafoɔ nko ara esikafoɔ mɛ nyinaa bi ba sɛ sika wei no ɛde kɔyɛ surgery 200,000 cedis ɛnyɛ sikani bi sika enti no ne ba ne start ne nsa woso ya no ohu no ɔde no kɔ hospital na doctor ka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ brain tumor yɛ pɛ sɛ ɛyɛ surgery ɔbɛ afia no wafa ne sika no wasign ne check 200,000 no ɔde kɔ ne yɛayɛ enti ɛma bɔnten ɛma wɔ bi nte but ɛyɛ ne a yɛ ne bie no ɛsiane sɛ sika no koraa no yɛnhunu bi da
enti aba agye se yɛde kɔ abɔnten te sɛ Christabel abusuafoɔ di ya na nkurɔfoɔ ate ɛno nti na ɔmo sɛ adɛn na ahiafoɔ manko a ɛnyɛ ahiafoɔ manko a esikafoɔ deɛ buru bi sɛ yi nso ɛbaa ya India na ɔde ne kɔ ɛhefa na ɔde ne kɔ ne ayɛ ama na ɔde na ade aba ne fie kudee na yɛ ne ayɛ ne bie ne ba na yɛ asɛm abɛtɔ abɔnten 0530 mobile money 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 Mr. Yeah, dear way, mammy. Who first can one son I send you no bompa ygus. Catching ya mess wouldn't say wouldn't be. Now when you say what ferry ni penny mukasapa. A bit too was a bay your crowd about bontia beca eating to us sereno. Sikaya what they send ye. Near Bobuano diacosa Christabel yadieno. A radensha says Sikay so massa yadi way been toba. For we sikano. 100 cities, with 200 cities, with 500 cities, with 1,000 cities, with 2,000 cities, you can save a life. You bet to me I save a life, oh. Sure. You start saying, you know. Now will be can say, we will say, oh, message be will say, oh, mama dear Semu Benya, President Muhammad, we have Ibrahim Muhammad. Na man komente wonim Ibrahim Mahama nko a ɛna enye ebia ono de se ba obetumi afasika ni nyina so ahu na ɔde akwa ma akora no enti de bia yade bia ba yɛmfa nkɔma wɔ no nko a na ensa papa wo de no entumi ensa yade no but odie ne beka obi die ho na obi die beka obi die ho ebetumi asayade no so you can also do something and kase woni bi ye me di misika ne ntimi nso ntimo fa nkoma Ibrahim Mahama munim dudu egu ne so he also ono so one responsibilities and ayarefo dudu wonu so gu ne so nti ye ntumi nso ni na nkogu ne so but you can do something. Forward the kakra no, 1,000 cities no, or 500 cities no, 100 cities, 200 cities no, Fabra no be funny the America home, and kakra beso, and to see a quiet Christabel Sergia, one so be to me the one says, who work say, me sika kahubi, and found in the ketua eye, with sika kahubi. Okay? Sikaya ye say, Abia ye kukuru, Abia 1.911 billion the co na eka just ebia 2,000 and eka just 1,000 and so into yen to me into wo de no so so be so am ye de aye ti senka wo de na me so so am ye fa nkoya ebia na wawu ana agensam into won so save life ne be no matters can I was sending the ketua eye you are part be part obi nim dai bi beto wo. But this sounds a winya who mobroma akura we, and now winya who mobroma will be for Fred and Aquatana baby, near Gigis Kakosania, then winya who mobroma now send BBT. One so dear toa, will Becca will be Akoma will be Sunday. Now, my memo number, no name come nearby, Mecca send biacho, and ensure a year one crino, Mema Ishmael video CB, the Michian woman, and the Buenipa, and I'm sending the man on. Mepan my baby. Na machira wodi ntia me send sa videos no e de man no na we ye nipa na wote ho a we hu se nipa ho hia na nkwa ho hia 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 MC Marco Major so Marco MC na wo pomo te say adom nyankopa daroma me ho tene se ba heba no wede se ba heba obi aso ni ho a wode ne yade bekọ ye no mpemu yade na wode bekọ no amfa apomodin free ba heba center enkofie yes ebi nsi Debbie ye na ni da so asakura na no ntumi empeja ne ho no oba mere na ye sesa no no yes oba ho no yes and then why if
Why if a pa? Why if a papa? Ba he ba ye nyi ni de ni o ye bue. Enyarewa nyina bedwa. Agya wa adwela. Wona ko so no hwe. The yan so benya Ye abotre. hia ne so benya abotre. Nya time. Time map. Ya de ba mpofiri mu. But o sa eye bre. Na ye baby ye be ne tentem dia ma wo no kwa na se komu. Na no kwa mo ye de bibi na ma wa ye. Make na we de ye ne kakra. Kakra. Nti afebọ. Because ye can do mpa asem a other no mpe de awere a. Enya Dr. Ba ade awere ye de se fifi. Yes Dr. Ba ngasa. Untimi. Ntima ko Nyankopon hira mo adwuma pa mo ye mo de bo awiase man nyina Nyankopon koso no ma mo ahodene a mo de be ye adwuma ndabia ne da nyina ene ye de enchie mu odin ebe free Dr. Ba aso ye e de ama yahwefo ene atiefo nyina de dodo na anim eye ba yan ye kasa ye de ensasi e bo kire wo se de ye bia ye wo ho aduro enti sesi awiase man mu anyina no Ope Dr. Ba kwa yesi bibidro ni wode sa yade aba dompem ana enkonhia a ehia dompa na ye Dr. Ba nko na abetimi de aba enye achinigye enye wo achini fi so behwe aso ye ho a maamefo bi bobo ba bia na omote Dr. Ba nka omo ama omo fa ye ho kọ ho a enne omo abenya hoto ewe ye ho dia na chese Dr. Ba nka sa ye mpre ye ho de ye ya ne se ye manipa kro no emebrenwu abra ne yade etene so Etime so ena wie ya meni wudi nkomoi se wo maami bi wo papa bi yare wo nua bi yare wo ba bi yare a tito ye dompe ne nkasa mu yade a de afu ani che Dr. Ba na edin kan je number ne sesi na de meken wa frɛ ne no wadi nkomo eye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 we a number Dr. Ba editi dwuma ewe aso ye ho se wo hwe Dr. Ba akira kwan ya hye ne so se ye wo Kumasi atonso agogo aban hospital na si on nachi ana ye wo ana nkran so wo do ani kire ho a ye wo Spinters Road 18 junction ho eno tu bu so obi o se Ope Dr. Ba echamfo ba nyare wa nyina bedwane a wadaroma ye be kyew esan ye nwuma pa enunti enemi ni wudi nkomo na nkomo na ye die no ye de da bia ye se de ye kan ne se ye hwedompe ene kase enti ade bia kasa ye bia no wo de ba Dr. Ba ho a wo de nya abotre na nya twen ema Dr. Ba se kase na edi hwammo no kase na edi unya no kase na me ne wabubu agu dompe na me ne wuntimi nante dompe na ma wo kokete so wuntimi na no na fe ya hwew ama saa no ma no afri wo so enti na awie ya me ne wuti nkomo mesrew ba bia dompe hye bia no a ye wabam bia nto Amerika tuanamo na fo ani kye Dr. Ba ho ye be kire wo mu se Nyankopon bo wiase ba ye no a Bible na ye nyina di akire ne de ba se ni dua na ba ye fa aba ne nsa yade no Dr. Ba ye nimdefo Nyankopon ede nimdia adom no e won haban titie mu enti wo koni krom kwa amda nso a eye haban ye titi wo mu fie ho eye adom akyede Nyankopon de dom no eno ana odi bia be pie Kumasi ne Asantema ne nkran ene abrochifo nyina di ho mfaso enti na se wutifie na se bia wachi kasa ye wo ya ebia wakonya nkwanhia bia manaka wo spinal cord enam ni utu spinal cord no wo hwe wachi wo na apu aba betua ho enti ama nne kora no ye bubu ani tefom mesra ma me ema de apu aba ne ma waba mumu yen ye beye ama na besan so pepepe ama haw ne amane na firi wo so enti na meni wudi nkomoi de me ka kire wo na awie ya ne se fo ani kire Dr. Ba ho na wachi kasa bremo se emu abiebie se arere se bia afra bi so eye no ma bebre se bi wo keta so wuntimi na obi de ekra de ogina wo kakra bi a jese otrase kakra jese ogina wo chese onu nkosi koda ana de nenam abrabomu esa na chikasa mu yade nanso ma me wonum no bebre ache ne no bi wonum na senya wo yade na adura wo be hu sa fe fa yade foforo brew eno ti na Dr. Ba ye ya adura wonum nanso wa chikasa ni mu no ba ye won haban ye de betoto wa chikasa ne so na no adi dwuma wo kasa no mu na fe ohaw ne amane bia no afirim ene ye di nkomo aka che wo se obi a ne hibo na dwonku ye ne ye bia no da bia me kasa fabra Dr. Ba ho se wodi wa dwonku ba Dr. Ba ho a eya asomdue
Deti a yasumdwe ne se ye obi na dwonku a eye wo hibon awewe amenne untimi nante no ye boa wo de haban na tie ye fo dwonku na eye wata so na ye de yen haban na atoto ho na fe ye de baneja kyekyere ho na fe ya ma wo kɔ ana wada ho nansa echi ne asane yen kyekyere ne mienu no ubehu se wadwonku na nka wo de wo nan kura tia wa enye yi no ubehu se ho atɔ enti se ne wo ma bibi ofie na dwonku wo nana bi ofie na dwonku wo papa bi ofie na dwonku wo nua ba bi ofie na dwonku sabia na ye ne ya onfamra Dr. Baho na yenhwe no ema saa adwonkom yade amen ne nipa bebere bubu ogufom a bekom no na ne nkasa na wo na dwonku ne hibon no ana arewe nti onante nante amana ebubu ani enu nti wonhunu kwan a wonfa so na adwe nyan se this operation mesraw sa wo te yenka wo pese sa ohaw ni firi wo so a bra ye ho enye operation se bia ye won haban a ye de bedi dwuma e wo dwonku no ama yade no afiri wo so ama won so watimi anante enne sasabura dukuru nipa bebre enso tuto ye sasabura ba me ma me bi sasabura gine kotodwe nyina aboso enne wontimi kura nsole nkwa afuom enwura mu kwa ye ne denti nwura akwaje na afu aboso enne wotifie obi afro aboro sa bepem sa abre ni kotodwe nti se be ye obesi fom pa aya asem fi se ma me si fom obeda afro ma me fro obeda si fom ni nyina ye ohaw ne amane a se bia beda nipadua wuni ana wo kotodwe no ana ama ehunu amane ogefo ne wan ogefo ne Dr. Ba na ye doctor bia emprempre ya me ni wudi nkomoi obetimi aboa wa ma yade abedukuru kotodwe ama wuntimi nante no yade na firim se wuji we nwa chini na ba Dr. Ba wa ye ne utimi to nchia efisa yen yenim die nim ye se aye bi da wo ho a sebe yen kofa nso nyame ye ana nyame be kire emfa ne nkwa afum fise kusie no ne ho oden na akofa nyame be kire na kiranko opia mo na mo ambawi ne fie nyina yeka saa na nipadua ne te se wamfa yade ne wo kotodwo ama Dr. Ba wa wo de na me call ba bia gimi 200 echam call ba bia gimi 300 wo beti we na yade ne nkwa na ye atua 100 million ana 10,000 eno na Dr. Ba say onhwe ma saa de ne nsi e wo abrabɔ mu nti bomodin na wo maame no o papa no wo nua no ani kotodwo ya ne ya no onfamra Dr. Ba asoye ene obi a ne sisi ya ne ya da bia me kasa sisi ya de se watehwe na usisi pemwo na waka fom a bra Dr. Ba wo de ande watwika bia na wanya ntrase adwuma bi amene usisi ya oya ni nyina no ba Dr. Ba wa da bia me se eye haban yeni adu fufuro bia wa ye didi dwuma sa haban enti wo bomoden na ba ye wo bia ye de be mo anom ane ye wo bia de beteta usisi na chi ama yade na wo sisi anim nyina no entempa amunum wa no afri ni paduanum ama ho ato enti na sa wo yade bi won kasa mu e bia wo pagya won sem pagya obi oseme hwan mabatie yi ma aposo ye me ya me nse eye me ya me dwanti me ye enye obu a ne nan ye sifom yi wodi si wona ye ne ya na ankai wo ba hu se ni nyina tutu no eye ne ya ni nyina aka bo mu eye kasa ne kohia bomodin se wodi beba Dr. Ba ho ene awututuo edi nipa bebrenya edi nipa bebrenya ni nyina wo de ba Dr. Ba ho a ye behwe wa ma sanka se mu yade nko ade ye be ye furu so ntentem ama ho ato ene obi wasi che yade a ye kan diabetes ni sugar na wuri kwosoro waye no hwe enya yie amenne nipadua na kusa atwontwom wo hwe na abekasa yade foforo bi na aye no amenipa na fon sugar no brane ma waduro bibiduro a beboa wo ene me ni wudi nkomo aka che se wunua bi a wabodam no emfa ne nkotena ba bi a me nkoto no chen ade a ya no se nipa na bodam a wo se adwene no ho aka wo be pepe Dr. Ma no na o hye ba bi na ye de no ma egu no so na ye de chen ato ne nan yade ne nkoi ensukura tu no eno cheze wakofa yade mienu da be na abeku ya kunwe wo se nipadua no fa ne bra Dr. Ba ye be me na duro chen bi ani wo ye de ma na no odase hate na odanya ne a afa obehu se no ma na nka wo ya enye no na ni nyina afiri ne so na onya no fa hodie ene obi osa yamkuro ena etete no osa nti nanim aye bota osa nti nanim aye hoya aduane to ne yamu ana ye ne ya ne boa no se etwe no se pan obi obefisa ni nyina ye osa no ena edi unya me so beba Dr. Ba ho ni ade boso me ba akopebro ni se 1 month ade betu osa na se ama won so onwo atowo me ni wudi nkomo afa etwere yade ho etwere yade ye yare bone eye yade be nipadua no so a etiti nipadua
sɛ woyɛ akwala na wantu anammɔn wode twerɛ no bɛba abɛyɛ panin woyɛ panin na wantu anammɔn wode twerɛ no bɛkɔ asamado ɛno nti na dr maase baabi a twerɛ no atwa wode waduro bia no brɛ hɔ bɛgye aduro yɛtu twerɛ ase afiri nipa dasani mu ama ahoɔden ne nkwa ayɛ nipa korɔ no dea enti obi atwerɛ abroni sɛ epilepsy ɛtete no ɔmfa mmra dr baa hɔ kɔmpɔ ha nkurɔfoɔ bebree ɛnɛ kɔmpɔ nti obi hyɛ obi a na ɔbɔ ne bɛyɛ maame no akɔwia bayinam ɛna ɛhyɛ ne ha kane na ne anim nanso ɛnɛ ɛyɛ yadeɛ ana aboa no abɛhyɛ nipa no hɔ ana ada ne kɔmpɔ wobɛɛ ma waduru a ɛbɛnane ama deɛ wɔn nipadua no mu nyina no afiri wo mu ama wo kɔmpɔ no ɛto atwa dr bɛɛ yɛ anwanwadeɛ o eti sɛ woyale na sɛ yadeɛ bi wɔ so te sɛ stroke na wote fie sɛ wontu anama ɔma dr baawa na ɛyɛ a ne yɛte hɔ a na ɛyɛ ɛya ɛfiri sɛ baabi a wobɛnya wo yaresɛ aduro no ɛno a ne yɛ kyamfoɔ baa ɛnyarewa nyinaa bɛdwane enti na awia yi a yɛdi nkɔmmɔ yi yadeɛ no akyɛ wo so sɛ deɛn adi mfie bebree sɛ bia wo nan mu abu wo kasa no kɔdi agorɔ bi ɛna mu abu a ne nyinaa wode ba dr baa hɔ a yɛse yɛbɛtoɔ dompe no asi so ama dompe no agyina yie ama ahoɔden ne nkwa aba mu enti nnɛ awia yi a me ne wo di nkɔmmɔ yi sɛ wo di biara sɛ wo kotodwe anaasɛ wo nan yɛ si fam wo nkasa no anaa wo nan mu na abuo wo kasa mu na abu a yɛse kuroma nyinaa yɛka dompe abom ne yɛde akɔdi agorɔ anaa yɛasa ne yade a ɛyɛ din baako pɛ wɔ wiase ɛyɛ dr baa ɔno nko ne kuta nompe ne nkasa aduro wɔ awieyɛ mmerɛ yi mu a wɔde tu yade a ɛwɔ dompe ne kasa mu gyeɛ namba no na yɛmfa kasa no mmerɛ awieyɛ ɛnɛ da yi ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and ɛwɔ 0244 08 34 82 0244 08 34 82 dr Banwo Kumasi Atonso Agwaban Hospital n'akyi ɛnkranhyɛ no nso sɛ yɛwɔ Spintex Road 18 Junction hɔ ɛhɔ nso wobɛhu dr Baa hɔ awia yɛdi nkɔmmɔ awie mese yadeɛ bɛsuro ne bɛdwane afiri nipadua no mu a ɛdi baako pɛ a ne bɔ dɛ na ɛyɛ nipa nyinaa dɛ ɛyɛ ba ɛkyamfo paa ɛnyarewa nyinaa bɛdwane Marco, Yankopɔn nkɔ so no nhyira wo paa. Aha yɛ Akoma 87.9 FM, Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no na wohwɛ na wotie no ma menkɔ na mene Gloria agyewa ɛntoa yɛn nkɔmmɔ twetwe no ɛso. Ɛno nti Gloria, wohyia Anthony bosome ɛna wonyinsɛn yɛ. Ɛna wode to n'anim wɔse nya ne deɛ. Mebacha. Wɔse nya ne deɛ anasa ne deɛ nso wɔn. Mebacha ɔgye. Na ɔka ate me nkuyi mu. Ɛna me misi minyi. Okay. Na omaya saying acho me okay obapani won fie saying acho 8 years and you do on so won fie saying acho 3 years 3 years okay omo me ya papa baako acho David okay different fathers no omo de papa ehwe wo mo kama acho de otoso me no enu na se na asema akwa ite se de wodi de otoso yes asasen ekwan awe de me fa hom sai bi no ye be ye ni brep ekope ho asem kent so don na wotwe ni sika belen oh okay yeah so akra ne kama acho wo de na akwato school mu ana uko school oh okay I see na you can say Anthony ɛdeɛ na ma mo ntam tete bibi na esi yɛ ana wodi nyinsa ne kɔto na nimu no ɛna ma na suban ne sesan ada ntam a wo hia wo no bra wo hia wo no ɔka kyerɛ wo sɛ wɔn pɛsɛ ɔbɛwu biem ɛna wo nso wa mo ho ban na akɔnye mo ya na bra kyɛ wanka bibi san kyerɛ okay mimi bisan so no obi no wo se daabi Tinsa ne bawie na me coffee or call. Me call daytime. So no the missy or mamba anyway. Tinsa ne ben am call daytime. No sha se catch him say me baha. Na yere beto me obey. But to me one can't and I won't so well misa. Me beside and also when you will be any ho. Ujidi. About Then ye se wo beside ampa. Ada na se uko na opese wadi wusie nti o ma wo ma daytime no wa hu ne se ne o de bibi sie o because obi a woni yire ana woni oba bi ade ontumi mfa wo nsie sa
Okay. And now I know my essence, we go to the evidence. My essence, we go to the evidence. Not only yet. Who will be the Asama Baun here? Other side, what the other and become the thing at it. I know what the air. May I tell nothing animal reference? I tell no move reference. I'm a compare with the tea. Now, also the evidence. One Kasai. Mate Anthony. Dabi. Man, you money. Yes, I never say. Yeah, that's what carry now, old friend. Was the old friend Anthony, one on the can into and can you? Ye be someone say. Obey you see a crowd winning now, no. Who should be at a say? Yamaka. Me pacho, most our friend and mammy a BMO. Obano Edena Samaba, Waka. Enti won so ye be sound as a see I won't casan way. Ye be sound no, I would the actress one way. Anthony, Momodiana Fafon no nature yemu. Fafon no na etre yemu. Sikano awode bano. Se say, so a sooner enso. Anase, wajai bakra. Kasa. Man, some or police station, or Bomaka say, was in a Jumasama bassa and Minsum. And a mamma J. Penny, but me make a gen say 250 cedi there. Bosome, yana watch it. Bosome, because Akram knows no Bob Pampers, 215 them cast a menu. And I police for next catch them a menu. Now was in a Jumasam Koye, ma'am. Send But to Bosome and the sons were so pound. On only framing family. So pound this saying. It me 2 weeks to me better so. But 3 weeks, now go 2 months. Go 2 months. 2 months grade or the 1 month to the end by last 2 months. Okay. Na me bo aden na ehwo no when si gina no wan kan kire ebia mpanimfo no say sika no nya de ebeso na nko me ba to me kan ne ho be omo no kire say ono ne se sa na obenya ti omo ma me gitu me ka kire ne se menye ono so gina omo anim ka se sa na obenya eno omo so pren so se sa na obenya won fa sa amra me ba chan enti wo de call no be enya sen atom de call nde and 9 months in bosome nkromo nie I see ena akran yin so won hyeda nimu ne sa onimu no ono ankasa me wo foforo no mehwe ne da onimu no Ora me ya de friend later. Yeah. Hello Anthony. Hello. Anthony. Me pacho for phone the man Anthony mame why? Hello. Okay. I would so but so on kasa. You see? Mo kasa no to the bia wa hunu. Aya na mi hunu ya menka nche young girls na ya abano. Aya na mi hunu ya menka nche mu because wo ma mienu e wo hodada. The otosu mienu 2 years. Ekwan ya wode wo fa so no ebia na de ohye wachi e papa ya Anthony wode wo fa so. Sister, wo ye wadwuma nyame adom wo ye windomi. Anthony na ma wo sika e de ye indomie. Acho David. Anthony ba wa bra bomu be ena kakra no sika be pa no wode hye indomie numu se die pa wo de ka kire me se de Anthony ye ma wo ni ka kire me. Acho anye bibia ma. Die wo oye ya ne fa be wom. Die wonim ya ene fa be wom. Enra wo kasa no se wo hia me a wo hia wo anu afre wo sabe so sabe nya ado. Gloria wo ya sha woni. Na be ma ni hia wo so obadi wo asabe no afre wo. Na wo ban so a won san pese wo beba wi a ana nopa na ni nua no mu ewo ho ahu o ma ho ba anadwo wo de wo sie wo ye mfichi ma wo ya anadwo ba wo ye oba ye de wo sie enti mayo ye wonu mu ekunu no mu ye wonu mu kama me pa cho wo mo che
wo fefe wo disi wo na joba na be ma ka cho sa bra na jo because what the wo sie ni nuanom na wa anwini ehunu say ene bibi wo ho nti wo de wo sie ya one person wo beba daytime still wo fe wa na jo a na wo ko say also wo ya wo da hospital ya ye surgery CS what the hospital say na watwe nia wone wo da ye na wonyi se wone wo ye no wansi ho ni busua ni bia nsi ho wa metua ka pre wo maame ena say be ekopo ebosia 3800 is say edi be yi wo free hospital e fa so be na was apratwe ya woni Anthony ekotwe ye no fa so be na was fa so be na wunya ye aya na ya me ye o mame Mako, mame ma wakwa me just na saw. wumpo mutisa Nyame adom. ye the Christus Ani abiri a wo kan say you be ho a obesan akọ. obesan kwa dia obesan ko Obesan akọ. na de bia mo ma me mo na mo ma wo mo problem ba ko anso ho be ma foforo mienu anso ho miensa kama so se na ni abre pa e kama ne ko wo busuafo ne ade na bia ne say wo keka na adwene kire ye no obebobo na adwene de akire ye omobo na adwene kire say because the police station kwa kosi aga yese fa ko be dia de beko a whole police station ya ko betimi atwe na so enu ntidie no wosoro die wo wiase biem wosoro die Anthony Fosu edie no wosoro wo wiase biem why osusu say why na betimi aye no bibi because akọ police station pokra no ye ntimi anya ne hwe Ya wan twa obehu de obeye no. ni ti ye no wanya wo ba bia wo pedua po na ko de benje bra wo nyinsa ye no a wo ka che so won konko pa akora ne papa wa bra winim so na ne da ya wo ne da so wa hye condom na wo ho ba wo hwie gu mu na wanyim na ka che so nko hwe akora ne papa ni ti ye so onya wo ba one person ne man ko bo ni dua ka sa bra ne fu ahye ama ne nase ahoho no na wo esa bra di obenya busua pani atutu aka aka di nanim aba ne ho se ye ba be sere on fa nche no Mama Congo. Mami, Mama kwa. I just etia wahwefo ne watifo nyina. Obunyina just. Naturally your number is 0249 0249 01 01 71 71 01 01 0249 0249 01 01 71 71 01 01 and 0204 0204 61 61 61 61 61 61 yɛdama fo ase ghanafoɔ ewiase nyinaa yɛda mo ase ai sɛ magye yɛto mu sɛ sɛ maako baabi a menam bia mama congo Mama Congo. na no papa bi Say, busa why me would you so sɛ akata ai, ni ma no. papa bi busa me sɛ na ada congo no wagya yɛ na woyɛ sokoto no ana Debbie. yɛde no abɛka ho Wate wate ka ho. ai yɛde foforɔ koraa nso bɛsan aba Nokwasem. ade no woyɛ na woyɛ ne yie a amanfoɔ no a demand ne firi nkurɔfoɔ hɔ na ɛba sɛ yɛyɛ congo ointment no nkurɔfoɔ busa sɛ deɛ mu ɔhyɛ no nso yɛnyɛ bi anaa yɛna nkurɔfoɔ bebree still koraa ɔmadwene mu sɛ congo no ɛyɛ deɛ mu ɔhye no bi awo Yes. ɛne ayɛ ɛyɛ sokoto balm no ɛne yɛde aba na maako sokoto balm no ɛyɛ herbs a bi a yɛakeka abɔ mu alatamam mu ɛna ghana so deɛ ɛka ho ɛne yɛde ayɛ ɛyɛ sokoto balm no enti sɛ wohwɛ yɛyɛ balm no a na wode toto others ne deɛ na wɔn ayɛ no a difference ɛwɔ mu wonya sokoto balm a mia na hwɛ ani na kɔtɔ afoforɔ nso deɛ a wɔn ayɛ no bi na tibi anaa mia bi na ɛno nso hwɛ ani wopa sɛ wo honam mu yɛ wo yɛ a ɛyɛ osisi a fa yɛyɛ sokoto balm no sra left na fa others ne bi deɛ na wɔanya no nso ɛsra right na yɛhwɛ deɛ ɛbɛhili ntɛm ɛhɔ na abɛhu sɛ deɛ sokoto balm no ɛsi ɛyɛ adwuma ɛyɛ very powerful paa eti wo a wowɔ sisie mu yareɛ nkaseɛ mu yareɛ no mpɛ mu ntinim anaa honam mu yɛ wo yɛ honam mu tutu wɔ no na wode sokoto balm no na wode asra ɛyɛ dwum yɛ a yɛwɔ mu yi
nyame yɛ adom a wɔkyene so wɔkyena akyi yɛwura July no Yes, achina. wɔkyena wɔ ho ɛyɛ ahotutuo bosome ɛne yɛwurawura mu no because weather ne mu ayɛ nwunu nsuo ne tɔ fɛnfɛn no ara na ayi ne tie no na kɔba ne sɛ a wowɔ nkasa mu yare a wobrɛ hɔ na ɛfiri aseɛ sɛ ɛtutu ɛhili na ɛyɛ wo ya wowɔ ahotutu a wobrɛ wowɔ sciatica a wobrɛ sɛ wowɔ sciatica pains a wobɛfa waduro alright but deɛ wode bɛsra wedeɛ ne ho deɛ ɛyɛ sokoto baa ɛma wo werɛ mfi da ɛnkɔgyina hɔ sɛ mepɛ baa mu ɔhyeɛ wo sɛ wopɛ sokoto baa sɛ wotɔ sokoto baa na akɔ yusu na ho biribiara wɔ mu na wonte ase a yɛ numbers no yɛ 0249 0249 01 01 71 71 01 01 0249 0249 01 01 71 01 01 ɛna 0204 0204 61 61 61 61 61 61 ɛyɛ tiawa wodware wie no na akɔda no wate bi asra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo no firi aseɛ sɛ ɛtɔ anadwo no anaasɛ ahomakye no de awɔ ba a ɛnka wo na wabɛtumi asɔre aba abɛyɛ wɔ adwuma wode ahotutuo ne honam yaw yiyi wo ho ano a yɛbɛyi wadi yɛna mekaa sɛ adwuma no ɛyɛ wankasa wo dea anaa woa wo store na wabie mpo ɛna wotɔn wo nneɛma wɔ mu na meba hɔ na ɛyɛ sɛ woama adeɛ kye a woama a mɛkɔ baabi foforɔ na adeɛ baako a ɛhu ne sɛ baabi foforɔ no a wokɔ no wokɔ a nipa no wɔnim wo da no sɛ ɔbɛsra hwɛ wo ɛne fɛfɛɛfɛ bi a ɔde bɛgye wafei na yɛwerɛ fiw na wabɔka ɔstɔ no wahwɛ yɛ a wobɛtum enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahotutuo ɛmɛka wo ntoɔ mu wɔ adwuma nsɛe anaa yɛnyi wɔ adwuma mfiri wo nsɛm a wonaasɛ honam yaw ani wo nya nti no yɛse kɔtɔ sokoto baa wodware wie nummerɛ na woba abɛda a na wate bi na wode asra baabi bia ɛyɛ woyɛ biaa te bi sasra so na ɛnkɔ obi hɔ a n'akyi kasɛɛ no ɛna ɛyɛ ne ya ɛnha wo ho mmia nto wo nsɛm ɛmpo sa ansa na ade akɔsra w'akyi wode da w'akyi to ne mmia mfa ntoɔ ne ɛmfe yɛnsa mfefa afa so saa ɛnkɔ osisi hɔ no nyinaa mfa ma wo woda hɔ no ɛbɔ wɔ a wobɛhu sɛ baam deɛ yɛyi so bi na baam wei deɛ ɛyɛ different koraa ɛyɛ Congo anaasɛ natural mfo ɛna ɛde sokoto baam no aba yɛbɛsrɛ mo sɛ mo a motɔn baam ointment nyinaa no monkɔtu sokoto baam no bi na monkɔtɔn ɛyɛ herbal shops pharmacy drugstore chemical shop ahodoɔ no nyinaa no mommɛtu sokoto baam no bi na monkɔtɔn wo nso a wote fie a wosi adwuma ɛni hɔ no bɛtu sokoto baam no bi na ɛkɔtɔn ma akɔ wonim biribi mepɛ adwuma sɛ mepɛ adwuma paa enti adwuma biara me feel sɛ mewɔ chance a mɛtumi ayɛ biribiara no ma engage me ho wɔ mu na mayɛ Congo ointment asa agorɔ ada me ma Congo si me tiri sɛ mekɔ akɔtɔn no asɛ ne nkurɔfoɔ srɛ me na na gyamfi koraa srɛ wɔ sɛ wɔ hema na me sɛ na gyaagyaa m'ani abere adɛn nkurɔfoɔ tu akɔtɔn no mekɔgyina Kejetia Dubai entrance hɔ no deɛ ɛhwɛ ba baabi a pizza yɛtɔn watch no mekam kyɛ no megyina hɔ dendenden kyini yɛ ase mebɔ mu saa Congo ointment mebɔ mu saa maakɔ afei di 3 days na m'ani agye ho mesɛ yɛne na da bia mɛsɔre aba mɛkyɛ sɛ sika wɔ dwom o mekam kyɛ sika wɔ dwom mesi sika wɔ dwom na yɛsan so market Congo ointment hwɛ obi aduro na megyina hɔ saa gye sɛ obi wɔ kora metimi sɛ ɔtumi tɔ adeɛ no because of sɛ mea megyina hɔ no a metɔn no obi tɔ adeɛ ne kɛkɛ sɛ oni problem biara ma na to but megyina hɔ ne nti ɔsɛ mama Congo no abɛtɔ bi no ɔde kɔ sokoto bamba yi megyina mu dendenden ɛsɛ mabɔ me stand wɔ baabi a mebɛkɔ akɔhwie agu soɔ mepo a makɔtena ma adeɛ ho na mede agyina mu a yɛ market product ne yɛ papa nti obi bɛtɔ ɔbɛ recommend ama obi eti me se weather we honam yaw sɛ wakɔbɔbɔ pɛn na na mabuo aka si kama fa sokoto bam sra na healing pains no ne yaw ne nyinaa a wotene na emfiri hɔ ɛyɛ honam yaw aduro yɛ painkiller wotie wo yɛ atimi fa sra mo maso sɛ bia wanya cold ohini masisi wasokura mu si wokasa yɛ nhyɛ dante no nso hye ma ne mene ne mmie bi fatum ne na ne mfra wobɛtumi de towel na sɛ ntoma kuri wotiri so ɛbɔ so ya ne mfifireti wo so ohini mu nyinaa bie fine na afei na wokɔ baabi no yɛmra Congo ointment so Congo deɛ woni mu no ebia ɛnɛ na waba Ghana ɛno koraa wate yɛnka sɛ Congo ointment wɔ hɔ ɛyɛ infections aduro skin infections yanem vaginal infections na duro no koko ne hawa etimi no na ntama propro so etimi no na makɔ ade baako a ɛyɛ wɔ wiase me sɛ koko abepie woto na ntimi nya wonan wo bɛ sɛ ogya na so wontimi nya awurade ɛyɛ papa
ɛte fa mo fa nkyɛ me na mo gya ba na kyɛ sɛ ɔhome tim fifire bi tew na kyɛ sɛ ei ɛkyɛn awoɔ wuti bi na ade sa so ano an bɛhyim ɛfiri hɔ na ho ato sɛ ya na ntɛm apropro ti bi fa hyim kakagya wo nsa ti bi na fa hyim ɛbɛkɔ ɔba wanam nsuo firi hɔ ɔba wanam kwan ayɛ kɛse wanam yɛ wo hene wanam keka wuti wobɛwie no na ɛhɔ nyinaa atwitwa na ade fa nsuo no akɔka hwɛ di na ayɛ wɔ bɛkeka mu sɛ ya na yɛ wɔ ya infections ɛte wɔ so amfa nni nkɔmmɔ bebree because anyɛ yare papa infections mi tena obi so ana ada ne chronic ɔyɛ ne dɛ yɛntimi nkɔ nyɛ ye na ɛsɛe n'ani sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi aprevent wei nyinaa no ɛnti ne ɛsɛ sɛ wompo wonya infection koraa wokora na congo ointment no ɛma wo because wotua a ɛduro no bɛtena w'anam ɛden sɛ bacteria aboa bi bɛwura wo a aboa no bɛnya ahoɔden apae ne nkosua bi agu hɔ na afei ɔma bɛdɔɔso abɛtene afa wo tubes mu akɔ w'awodiam wɔmɔgyam ne wo ntirim ne ade no ɔma akɔ haw nipa bebree wɔ akyi kasɛɛ mu haw ɛyɛ infections ɛmoa no bi awura mu n'akyi ɛna ɛde wɔ haw aba nipa bebree sisi yɛ ɔmo yɛ ɛyɛ infections ntia nipa bebree nya sciatica because of infections because wonya infections na ɔkyi kasa yɛ wɔ yɛ a esi sisi na afei atena fa woto ase ntene mesrɛ wɔ a wasrɛ nko so na asɛ wɔ a fa congo ointment srasra ɛnsan na duro no pɔmpɔ na duro no pimples aduro kɛseɛ baako ɛyɛ congo ointment bibi a wɔnti aseɛ ɛfa yɛ nnuro mmienu a yɛde aba yɛ ɛyɛ congo ɛne sokoto balm no fa phone na frɛ yɛn yɛn numbers mede ba abɛto dwa wohia bi nso afrɛ yɛn wopɛ bi atu nso afrɛ yɛn ɛyɛ 0249 01 71 01 0249 01 71 ɛna 0204 61 bɛtu bi kɔkɔtɔn yɛde adwuma aba bebree no ana wɔ hɔ a yɛde bɛba ne di mfasoɔ no a ɛwɔ soɔ no okay meda se papa ma wɔn sanka congo ointment no na sokoto balm ma wɔn sa enke bia ha yɛ akoma 87.9 FM on TV akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wɔtie na mmom sabre ebia na wɔn so wɔ problem ni bi wokura wɔn na wɔtie ɔtete wɔ yera ɔne wɔtie ɔtete wɔ kyerɛ sɛ agyapadeɛ ho manso bi na aba bɛda mo ntam ɛne ade wode wo ne obi anyinsɛn wɔ sɛ ɛnyɛ ɔno a bɛrima wopɛdi ɛne ɛne ho nneɛma a mesrɛ wada ma wɔn ase ɛnyɛ ntiantia ɛwɔ akoma fm yɛwɔ kuma ase ɛne kuma ase mɔ main entrance no ɛne di nhwɛ ne mu wode wasɛm ba ha yɛnye wo sika yɛbɛhwɛ no afei yɛaka ɛde ama deɛ wɔ sɛ yɛtwa ho anammɔ no yɛbɛtu ho anammɔ ɛde ama wo pɛpɛɛpɛ na woba na wofom kwan a production line no ɛyɛ 0530 507 849 0530 507 849 ɛna 0245 301462 0245 301462 ofra yɛbɛgye so na afei yɛma direction no na wɔtumi aba nti mami misa gloria sesesei wopɛ sɛ ɛdeɛ bɛn ɛna yɛma Anthony ɛnyɛ mfama wo ɛno no yɛ 3,500 okay ɛna afei so mpakyɛw sika no wɔde brɛ akora no deɛ menso mu bio na wɔntene ne ho so nsa mfa mmerɛ no na wonso mu bio na kyerɛ sɛ na wopɛ so wogyeɛ bɛbakyɛw sɛ nka obɛtumi ayɛ ne 400 cedis anka bɛboa 400 cedis na wɔtwe bosome no ɔnyɛ no 400 cedis owɔkɛ wei bosome no nana ɛyɛ 250 no nti nka bosome no ɔnyɛ no 400 cedis mfama okay ba wo so na adwuma so a wɔyɛ yɛ dɛn bɛbakyɛw m sɛ wɔhwɛ nsase so bi a wopɛ asase no onim baabi bi da wankasa no wei ɛyɛ adwuma wei ɛyɛ nsane nnwuma anaasɛ wopɛ asase a na wɔkyinkyina kɔpɛ bi ama anaasɛ wopɛ dan han a mepatwo wei paa yɛ adwuma ɛyɛ adwuma wɔn pa koraa yɛ no adwuma no ɔyɛ wei koraa de kaka ho koraa no nkɛyɛ nkɔyɛ mistake saa mistake no bi wote deɛ meka no ɛdeɛ yɛ ɛnsɛ sɛ nkora mmiɛnsa mba nyinaa wɔ biara ne papa wanhwɛ yi a obi bɛka kyerɛ sɛ wo na wonni suban nso ebi a mmarima no a wonya wɔn mo no ɛna na ɛnyɛ so wanhwɛ obi bɛka sɛ wo na wonni suban ne sɛ wobɔ ho mmɔden woyɛ wo ndomi ne wade ade kama hwɛ so na yɛ wɔ adwuma na mmarima
Actually. Okay. And then you volume no phone. Yeah, Hello. hello. Yeah. Yeah, Anthony. Yes, madam. Okay, me that's papa. Anthony, No, oba your friend when no. come say me the number for man afre. Esi so na wa antina. Wante So mate. the man Nti we. we ya say betumi no wedding So komo we ya we so. no phone pa. We volume no phone. Okay. Me pa cho me nka. Mete wonka na ya ni biasa. Okay, me that's Aye me papa. phone no. Ah, Me that's papa. Abayo your friend Gloria Ejewa. Me pa cho so ni mo no pa. me nim e dinu de me but nipa na to ndi nim. But Akos. e dinu ah Oye indomie no. ah Me pa cho so one na wo akra no wo e kwa afe no. ah Okay, me da se waje wona atum se ama me se woni ne na wo wadawro ma edie na esie me nim o je se obo me mu na me pa cho because se woni ne enyi san ye kope me se wo wo ye nyina no mi sa o se edie na si ya sabre ode wo ha because nsem bi ho a waka wo se wo ye kra no ye ni CS no wa ma ho wantua o ma me na kwaje bosia ene wo nsem bebre wadawro me free wo ba ni na no kra be ne wo ah ma me da wase ah ekisa ne nsema wa chire de ndi me ntimi nka no ah na owo ye no ma obfre me se wawo awo na nzo okay na before so wo ba wuni mu ho no be se in 3 months e ko ni nyina na me busa no ho asem me fre no busa se na won udate a wo de be waba ya me mo ano ho na nanze adwuma mu nye de kan no adi matem saa na me de chiri di mo ha no no an fre me se wawo so ko se de ho de me nim ho asem o fre me se wawo am so okay na won se beti won me na apem so na makujale abem duro eti ma me mbo ano ho adwuma mu nye amfi me di se wawo se sikasem ma me ne wo kasa no me adwuma se mo aye den pa no ma me frɛ me ɛne ho nsɛm de bebrebe ɔbɔ me bra ba ko bi amane ba se ndi mo pɛ bosia ne mo fa nyini mra fi na nhwɛ de bɛyɛ yampa no ho no ma na ayifo frɛ me boshan jobs yeah boshan police station jobs mo frɛ me sese na me call ye no mo kɔtena ase ne nhyehyɛ ɔmo yɛ nhyehyɛ maa me but at once no anu wa 1 month na at once no mo de me 10,000 cities to cater for me the hospital be with an monthly my mino and me car yeah me in fact na everything so na I was a woman with it because abasa and be good so because my now say a hospital bill no 3,500 years but me you not to continue I mean humunti listen so much in candia so nkapa oh okay me that's it will go so kwa me fa so me tua 3,000 na bo so me so mpɛ akɔ chop money then na me gu so so me so me bɔ me ho mɔden nyɛ easy saa but mbia me ni sɛ bɛyɛ a run chop money no bɛkɔ eti me bra obɛgyina mu wɔ police station hɔ nkɔ ayi last week ya na yɛyɛ yɛne ne nyinaa yɛyɛ bi pɛ ne obisa me ho asɛ bɛkɔ sika no kyɛ ana yɛkɔgye tum mu no akyɛ nti hwɛ ɔno so onim sɛdeɛ nneɛma si kɔ me bra me bɔ me ho mɔden na mehwɛ ɛbosom wei so a weekend me tu kwan and the koba kakra bi a menya bi anam de akɔte so bi
I just know me no pay me or mama wait for me this and ko papa ifo mi se akwa me na pere so peka pa sa se me fa me ho me no me ntie ho hwe na yese me nkrofo na fere me bo mama me fa cho na o fere me a die wo mu no me da se papa me pa cho na baby a mokọ ye na kra no ya kan sabo so me bi amane se 250 me pa cho na sika ne ko me pa cho ai nti last ene bo so me aso nti bo so we die na enyama but bo so we die say ni de ko me bo me homode we say bo so me mienu de ɛson ma wan fa ma nti wode ba no wode ba ko de na ba na kyesa sa bo so me na kem just me check me phone so because there me yem mo only once na me de ma mi sister ba ko no kra na me sika na nso de no alfo so me de fama me ma no na e bia na onu su here sta ko to ne de ma akora no a me de bia ma fa police wo no ma me se akora me de be ma wo mo na de bia wa fo ka aba ho no era akora nsu sha o mo pese obo fo kan di se me de ma no straight a ye yan so ma ya we se me de ama no de me de ma no ti de o kan de di se me check phone ko me yemumo we se me check na o ma me nso enra ye ne di nkromo me se ma me na ni abre pa ne sika no ope because ma me ne de papa kwa fe e wo senka watua ma ne da because oba ne be ma kwa akohia kofa yafu na kwawo a papa nya ma me na ekotua hoka nti ma me ne de wo senka watua man pa chore ni krepa mikra last week na me bra no ka ho asem na ise na che pa me bra no be gina ma me no ya wo frɛ ma me no ka bibi kyerɛ no e bi a madwe wadawro ma eniema mu aden wo frɛ no me kra no anopa ya mo fa se bebo amane sa tinte na wate no me kra me frɛ me bra no se asebise no no so oya aware because ya me omu ebi o mo kobo na mane e ma bo so bibi ana me so ma bo na mane enti me ko me bisa no se oya aware se no se wo no ko yi se me so ma frɛ no e bisa me ba me bra kasa e ma no ene me kasa baby on so mo kasa e na ache kakra de no de ba ma me de se me no ma me no e kasa di enti woni ne wasam no wa wontu me frɛ no ana because enra ye ne di nkomo de o ka kire ye ne se na no bi e wo ba fie wo no ensuo bro wa wo so e bro wo so wudi na ta papa e ka to a wa to nsa fa mo no ma me o kasa na o yo trofo kan chiru bi ma me so ya trofo de but ade ono no be ye me no mo se na me o hia me metu me ayewi nsem wa me hoda me pese be ko ho no esro bi o se na wo kasa no kra wo ka asem bi se ensem bi wo wadawro ma ususu se akra ye da akos na so no onye wo ba na oh mami anu ne de makoma mu de mi susu sa na mpanyimfo se ekura se waka o yima anko ho no ma senka eyi enti amu anchene adan ebra wode woni ne tran ne bra wo ka kire wo se onyem ene bra wode wo ye ni nti na ma wo kasa na se wo tete se bi a owo mpre bi wo ba bi oh man bigini bi FM ka se mi ti bi ana me ko se bigini pa se me ti se bi se ya ene ka nuru bi adu na brebe na ate no bet mante brebe na ate but fit is there 4 months e ko no 5 months o wunya 4 months ana se ne nyinse ne 4 months onyim na ena me ti but mpanyinfo se yɛmfa atesɛm ɛnyɛ asɛm mpanyinfo se see is believing enti me ba sɛ menya sika na mekɔyɛ DNA na sɛ ɔnyɛ me ba fa mekɔyɛ DNA na ɔyɛ me ba enti atesɛm deɛ because m'ani nhu sɛ meka sɛ m'ani ahu sese a tumi nyina so ɛmfa nka asɛm ba deɛ yɛte deɛ ɛne mate bebree atesɛm no wobisa ayi akos mebusaa no ɛbɔ ka kyerɛ m sɛ nyɛ nokorɛ bibi saa nte saa
mede mate. And what wo yan so a wo kɔhwɛ wo kɔkɔ wo hu na akora me so wo ikra na wɔtwe ye ni CS wan kɔ hospital hoda but police station hɔ na wodi hu na akora ye me sɛ ɔmoma a wogye no to no na so wogye no so wa hu no sɛ akora yi de ususum wɔ ni mu a kyerɛ sɛ wo ba. Maame, ɔhu sɛ akora yɛ wo no a edu a wan so maame wan so papa ɔbɛsɛ de bu nipa bi de busua ni bi. Eti asa ta ma me hu akora ne de no wan sɛ me. Okay. Wo se sabra no na ɔsɛw. Baby. Na ɔnsɛw. Na kyerɛ sɛ nea wo ka nyina ne sɛ akora no wa no wakoma nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ wo ba ɛne ɛyɛ Oh, die makoma mo de ne de maame de min twa ntro nkyerɛ. ɛne yɛnyɛ DNA. DNA ne de wa ma dwun pa sɛ mɛyɛ. Na sɛ si ana we kan 35 kra na minya nyaayɛ. Na me kan kam me wo sika kan ma yɛ dada dante nuru ba bi adi. Yɛne ayɛ bɛyɛ yɛde sɛ bɛyɛ na wo benya akoma pa na wo de ahwɛ akora no. Oh, ani de kan me ni o ha Enti bia. yɛne ayɛ bɛyɛ DNA. Makoma so ade pa. Enti yɛne ayɛ bɛyɛ DNA no. Me pa cho mate. Okay. But say ɛyɛ wo ɛne akwadaa no ɛne yɛyɛ DNA no ɛnyɛ maame no. Enti say wo no yɛbɛhia wo ansa na doctor atimi ayɛ DNA no agye sɛ wɔgye w'anum ntasuo fa akora yɛ anum ntasuo anaa mogya ne yɛde ayɛ DNA no nti mepa kyɛw agye sɛ woba na yɛma doctor ba na wɔyɛ DNA no. Oni pa cho mate. Nti mame a me to ma na ema yɛ da ususu sɛ ubetumi aba because doctor mpanimfo saa case ya eba ye program yi so no na sɛ bɛyɛ adwene mu bɛda hɔ fan nti na mpanimfo fa to wɔn so na wotue sika no na yɛyɛ DNA no enti yɛn mpɛsɛ yɛ bɛhyɛ ɔda na doctor bɛba yabɔka enti da bɛn na ususu sɛ ubetumi aba na yɛ mo mpanimfo ama na yɛn kan kyerɛ doctor no wɔmra. No, the Mr. Were turning at the chair, you call me chrome. It's remember next week. It's next week. Many number, you know. Many number, you know. But my friend number, yeah. The production line, my friend. Okay, into because call you in the crew. Into me bar. And I'm a cause so I make much into me cassette. That's it. Me ban my fresh, my banana mama me da. Inisia. So ukrom no a obetumi ache. Oh, I am chrome and the audio me call time be I ye ni ekoye. Enti ya mo obetumi ya twa obetumi ya the best. Me call ya me touch. And obetumi ya the best. That means just what was I say? Obetumi ya the best say wo ho. Oh, match a week. So me question a week. The hands makudru. And the another ya bɔ mpa yɛ sɛ nyame de wobɛkɔ akoduru na ɛyɛ no bɛkɔ bɔkɔ na abɛba na mmom yɛsɛ wada roma bosumi yi aso nti bosumi yi ne deɛ no deɛ bɔ mmɔde asɛ wobɛsɛ deɛ ama no na woba a ne yɛn nyinaa yɛhyia ne yɛyɛ deɛ ne no awie a na nkayɛ nsɛm kayɛ aka no nso yɛaka de aka ho. That's it. Okay. All right. I Akoma 87.9 FM on your TV. Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na wotie. Nti dog Mame mo akwa. Mejo so a mame. Nyankopon adaroma bibia ye boko. Ye de nyame ase. Ye bekwa akwaji ahememu aduru papa. Yes anete. Na mekai etiefo se eye ifiada ebei ana womo a ete isi womani so a ye operation no ama omu free no. Ifiada ebei ana dwumadie no ebeba so. Mo a mokoye ekohu doctor se ewo yaso ye ho. Emo mo hwehwe mu hu se ampa etenisi mani so a mo ma mu date no efiada ebei anopa no wotwe na waduru ho se wo de wo akiri a wobetimi akoya wada na wakoda atwen efiada no na yahwe wani ama me pacho se wo soso no ebia on ye dikomo o maaya ene ene da etwato a doctor fo no ebukum nyina for eye ifiada free na ye beye no ede amamo no
ye operation no ye nyo kapreba nti o hwe me utie me na ete esi wani so a yesi ye hwe nipa mako 100 ifiada ebe na yesa esi August busumi ni mu a eno nso so no yesa be hwe nipa 100 aka ho nti ebi a wo hwe me o maame bi o papa bi ete abesi n'ani so a mesrɛ wada omra na yenye no operation ni free untua kapreba de hia ne sɛ obefa numbers ye gu TV so yi emu baako na frɛ yen ye numbers na gu TV no so no frɛ na ebra ya so ye ho na doctor fo no embuku sɛ na ye ka no mu enene day twato a wo beye bia no sɛ wa frɛ na wo maaya mesrɛ ene o sɛ wo ba ya so ye na doctor fo no buku sɛ na ye beye a efiada ebe no ubetimi aba na ya hwe wani wo mususu obi wo so wadi kan ba mo ya buku ne dada enti wonim se efiada a ebe no oba ame ya ye no operation ama no ebi a wo anya kwan wo fiada ebe ya bosumi August bosumi yesimu a yesa beye ani no mo a tenesi mani so ye behwe ni free e de ama mo ye be operation no free number no ana good TV no so no mesro ya so ye no yewo akuropon akuapem se ebia wo asantemantemu house ene brahafo na se wo pese wo kɔ ana isrem ho na wo pese wo kɔ afaka ekɔ koforidua udru koforidua na koforidua main station ho no wo so wo pa akuropon ka wo tena ka anim na ekɔ aka che driver ni se wo besi wo Kingdom Rare Estate ho na wo besi se na da meka no duru ho a te se de waduru abuchire na sa Kingdom Rare Estate ho no estate a yesi agu ho edan no ye to enura mu nyina mu nim ensem a esi won kran ensuo twifa wo mo so ebia wo hwe me o pedan ato ewo akuapem ho na ye wadan gu ho udi free akuropon ekon kran wa chekura ye 30 minutes no waduru ekwan no enwa enti mu a mu tie me enawie ya mo won kran a mo pedan ato nsuo yeye sese bebrebe wo kra wanu no ho akuropon de esoro ho ho de bepo so nsuo bia ntimi ma ho nsuo ni sane ba fom to ho ne de oto ho a wote heaven wo mo nim ho mo to de se wo akuropon abri side ho a wote sa buchire awo ema wo skin kra ye kama timisro ebia wutie me ene awie yi na opedan ato nsuo ye tu won kran opedan ato de a akuropon Kingdom Rare Estate ho oba ye wodan wo ho na yaresabia no a ye free eye screen no e de amawa wani na etesi so no ye ya ma number no good TV no so no betimi afa eno ye wie ne sa de ne ye kɔ inuro no so ye dro Kingdom garlic bitters and capsules ye dura aba eboa etu yade ase edifri ni peduanim minim yare a hawo ana minim yare kora etete wo se ye yare na opese wo tena se chewati asefo asasi so ema yare entete wo de a edro Kingdom garlic bitters no so wo yare o so wonya bi ebo ho ban edro wei edro aba enei eboa ye pa enti me maame nom me papa nom a omu etie me wakwa yare sabia ma doctor aka kire say o srade adori wo nipaduam cholesterol no kwa na ekosoro wo hia ya edro yi bi ebra obesha ase so obenunum Kingdom garlic bitters no eboawo ema eniema ekonkan ede emawo edro ya boa manfo bebre wo ma srade na sisi omunti no kwan moja ni ntimi ne afusa na omotena se cha omose anansi achime nan anansi achime nsa wode anansi achime na ne nsa na yetitiriti ne nan yetitiriti otia foma onte dadwa wono kra wonte ne mpaboa yi free ne nam a onte da mesrewada so wo sa hawo na eduro ba akopɛ ene betimi aboa wo eno ne Kingdom garlic bitters ene ne capsules no eduro we na aba Ghana ha de aye cheche se ba bia obefa bia no obia edi ho adanse adenti ana mefan se obetena ho amasa du papa sei asagyawo Kingdom garlic bitters no me patrol pi wona se hyehyew wona se atatai efiri oto ase eba wona kokom entini mu twetwenwa eye Kingdom
garlic bitters ene ne capsules eno ne ye kamfo ede ama wo adu papa aba obie edu ho adanse aduru a wonum a ena ne srade wo nipaduom so waye kese mroso waso anadwudidi enti no ama wafu aye kese opese so te a Kingdom garlic bitters no ene ne capsules no eno na me kamfo ede ama wo eno ne enim ene ne garlic aduru edi kan ba ewo mayim entiment na ho emma sa adu papa sei ensanyawo ebra Kingdom ye duro epapai ewo ho enti me maame nom me papa nom a mo hwe me mo amutie me ba bia mo wo ewo Ghana bia no me srewada mo nkope ye duro ibi ne bra obehya ase a wo no nom sa duro yi no ebeboa wo atu yade no ase de afiri wo nipaduam ama wo nso so no wahu say yes ampa apomde no ayeden akonkan de ama wo no madure na boost system no nkwamo na ayemre na ema yade abetenem no boost no ema wo nkwamo no eye den ahoden ebam ti maame no me papa no ma mo yare yade hamo Kingdom garlic bitters no awo abai eye Kingdom garlic bitters and capsules obi a wobowa obi a chese enamu yare bia hawo no wunya Kingdom garlic bitters no ne capsules na eboa ye ye duro we se ne Ghana for agiatum eye garlic adura edi kan ebaaye ewo omayim adenti ana wo betena ho amasa edu papa we asan ejawo eduru bra wo se utu anamon na okope yenuro bi eto because eneni nura onuma ebeboa wa ebeyi sa hawo ni nyina yeden ede afiri wo nipadua no ana afei ye wo emema eduro no so wo ho na ansa ne yebekọ mema no ye number no mo a mo hwe TV ni de na gu TV no so no obetimi afreyen ewo saa ahomatrufo yi so na bibibiala ehaw bibibiala enkoye no ye no atwetwe nkomo 0559 72 91 09 0559 72 91 09 ana 0597 29 88 55 0597 29 88 55 mo a mo share TV no de number no egu TV no so betimi afamu baako na wa friend afei ye wo Kingdom ginseng power capsules me duro na aba eboa etu yade ase di free mema mu wo ye bema utie me wa ye mre ewo mpam wo ne wo yiri hia untimi nye wasede ese bema abribia no obema no emu ago emema mo hwe me mema mutie me ensu na atutoi wo yiri hia wo yiri pese wo ka ne ho hye ema no nanso obema no ahodi nim awu wo de ebia yare wo de ebia yenyini wo de ebia ohaw bi na aba because aware mu ntokwa aware mu tete etimi ma bema yemre ewo mpam enti se wo pese wo bema gina so na eniema timi konkan ma wo de a eye aduro ba akopɛ ene enim eye Kingdom ginseng power capsules Kingdom ginseng power capsules no eno na eboa mema ama mema gina o na so enti menua bema a wutie me menua bema a wo hwe me a wa ugitum se obema na wu ebia wo no da meka masturbation watwetwe obema na mantini ni nyina ma se bema na ya mre ye ne yebetimi aboa Kingdom garlic bitters any Kingdom ginseng power dra ye de mawa obema no be sore agina so ememe wo Ghana de omunim se Kingdom ginseng power na eboa wo mo ti ba bia wo Ghana bia na wo hwe me na awie se wo ye oba na ukunu ayemre omma wani nje a Kingdom ginseng power capsules Kingdom ginseng power capsules eno na bema obema na hoden abam obema na wu kura na nya adwuma no ye ne ebetimi aboa ya boa mema bebri aye boafo ene ye ne ye boa mema ema omugina omo na so aduro ne ye Kingdom ginseng power capsules into ye bema na wo hwe me wa ye mra me sro number ni good TV no so no frɛ ɛwɔ 0559 72 91 09 ana 0597 29 88 55 me pacho di etwato no ɛyɛ super tremendous capsules ema maseke kamo insuo egumu mo enamu yare no ama chese amunu kunu hia enam anigye unya bi na afi niema bi yifiri wase te sa katoa ukunu nsuo sikomu na eba abonten
super tremendous capsules no ye aduru a mekamfo de ama wo bema wo bema ho dodo emu fimfim emu kekao emu hyehyew wo ha na nsan bia begu na ekọ super tremendous capsules no so wunya e no na woto eye aduru a yato ne din se Kingdom garlic bitters no ka ho a eboa wo ye ama enamu yade no ekọ enti oba a wo hwe me oba a wo tie me wo ne bema ni nyina no Kingdom ya aduru a ye de abadwa so a eye papa no eno ne ye kamfo edi ama wo super tremendous capsules, Kingdom garlic bitters, and a Kingdom ginseng power. Enomi and saying, Ukobe bia ye ton runa, Okasa ope yenwe bia, a yadea onsa ebekebi. Duduane de Sane Macanon, baby biala, I ton a drubiano, onsa ebeka a drubiato. Mr. Dr. Penny, me number. 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Mr. number no good TV no so open me amu na me atwetwe nkomo ne maboa wa number no 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 no eye numbers a ididi djuma wo ya so enti sabre am de ma no si de frame sisi na enkomo bi e wo bia no me ne wo mo yare bi na e hawa nya abotre kirikiri mu na mesome nya abotre so ayiwa no ana face so no mo a mani ye be ye operation no eye fieda na ye me pa cho se doctor phone buku a number no ene good TV no so no fa number ni mu ba kon na frame sisi 0597 29 88 55 ofreya ye no betwe komo ne numbers ni go nyina na fe ya boa timaku me de me kasa no esi ha nyame ensha papa Dr. Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na wo tie no yakọ ene yate yenu abema nenka ni enti a wonya akoma no fa hwa akra ni na se wosusu sa akra nya ne dia enti woti wonyina wo peska akwa ye die ne yebeboa no na ya ye die ne no ne ahwe sa akra ne ye ne dia ye de hyehyɛ ebegu no wadi so no ahwe ne ba enya ne dia so a yakwa kochina akwa hyehyɛ akra no papa Pastor Julius akwaba Koko akwaba Evangelist akwaba Pastor Julius Marco yankwa utie na why adom no aboaye na yetumi nso aboaye ba Christabel sanse oyonko dano da oyo obidie ya na wonso de yi atoda nhira na nyame de maye no ye nkwan nti na Ewrade de maye o de maye se de bra afro normally say oboa obi a Ewrade nso de animonyam ne nhira ne adom bebre e ka ho so that obetimi atena wi ase adi wo nkwa na amen ene Christabel na ye kan de ho asem tumor na eseye nkwala ne ti ebi kura affect o mani ebi mo so kura o wa na ma adwene ni na aye basa nanso eba ne sei na se hunu na yetimi nya sika de eyi firi ho ntema eboa bofra na ma otimi to aso bo ne bra eba be ye panyim pase de Ewrade ahyehye enti ye wo ene me ayete yi na ye betumi aka ye ho abom na yi na agije nkakra de abom na afa yetumi de asolve sa problem nti wo de kakra na won ne me de kakra ma de be soso a yetumi de akwakoye ma wura mfi se de wuye eno na wo de bokwan de ato ho ma nchirima etoda ye mpapa ye bi na bie kwan de ama ye ma edin bi a ye benya na edin no ekoma ye ma na eje ye ma efenim guasie nti bia otiwe obetese ye gbo Ibrahim Muhammadin pa mejiri se na sefo ne ma nananum so omunya bodi ne nya te Ibrahim Muhammad wo mu a obi abuza se o papa ne Ibrahim Muhammad engineer onya kasa anya me hwe se sa din ne kwa be bie adompono bebrede ama nkola no sabi omontu amu afode bia omonya hwe nanso onom papa do ye ne mu a oye no sa din no betimi akon ma ne ma ebra oni asase so sa na wonso wa hya ase wa do ye nkakra wo ye ene osika ode base mfa moa obi ba no wanhwe a wonso ba bekwa kodi obi man so wonso ba betukwa wonso ba bebo bread mpempenso bi a ohia moa na esansa wo waboa obi nti na aboa ma nyame nso aka obi akoma na ono nso aboa wo sana wiase ne nyame ahyehye no nyame ahyehye wiase ne se obi be ye mmere na obi ho aye den
ne ba sɛ obi yɛ mmra deɛ ne ho ɔden no ɛsɛ sɛ ɔsɔ deɛ no wayɛ mmra ɛno mu yesu nyankopɔn a mo wiase sɛ yɛn nyinaa bra no yɛn nyinaa yɛnyina faako yɛn nka wiase no kɛnyɛ yie yɛn nyinaa yɛ wɔ yɛ kaa nka ɔmo yɛ trɔtrɔ ko mo ne di saa nso na yɛn nyinaa nso yɛsi efia nka ɔmo mo si dan de ma han didi ho nkɔmɔ so ɔmo ne di nti yɛn nyinaa nso yɛ mɛɛma nka ewiase no kɛm sɛ ka ɛbɛyere paa saa na yɛn nyinaa yɛ mmaa nso a nka nti nyame yɛ nyansafoɔ sɛ wabɔ wiase no sɛ adeɛ bi a wiase bia no yɛbɛnyɛ obi a ɔbɛtɔ sini wɔ mu na ama obi nso ayɛ den wɔ mu na ɛba na si a wɔ ɔden no waboa ama deɛ ɔmmerɛ no nso atumi nti ɔbɔ obi ahiafoɔ na ɔbɔ obi asikafoɔ nti wotire na ɔbɛyɛ sikani a nyɛ wo nti a ɛyɛ deɛ ɔmmerɛ no nti na awurade ama wɔyɛ sikani sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi aboa ne ɔmmerɛ no na wɔnam saa kwan no so de nhyira nso de ato abrabɔ so nti mepɛ sɛ deɛ ɔwɔ bi a ma mekasa kyerɛ ɛnkam akoma na ma mafutuo ɛnyɛ wo fɛ sɛ wobɛyi bibi kakra na wakasa gu so yɛkasa gu so ɔnyɛ kasa kɛkɛ na mmom ka nhyira nsɛm ne adoma nkoma nsɛm a wopɛ sɛ awurade nyɛ wo abrabɔ mu yɛkɔ a yɛbɛyi obi biara wɔ deɛ da na koma so obi biara wɔ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ obi biara wɔ deɛ ɔpɛ sɛ ne nsa ka na abrabɔ mu bi a wode yareɛ na wakoa mfie bebree bare wopɛ sɛ awurade gye wo wobɛtumi ayɛ bi a wode yɛ awoɔ sɛm bi a wode yɛ ayaresa ebi kora wode yɛ school sɛm ebi a wode yɛ nkrataa sɛm adeɛ biara a ɛda wo koma so no yɛsɛ sɛ wopɛ sɛ wosɛnde wo sika no a wokasa gu so awurade sika yɛ mesɛnde 1,000 mesɛnde 500 mesɛnde 2,000 mesɛnde 5,000 mesɛnde 20 cities awurade gyina sɛ sika yi so na meyareɛ yɛ a ɛna medi ako no awurade sa yareɛ no abawo a mepɛ yi awurade fa dom me adwuma a mepɛ awurade bie kwan ma me interview a mekɔ awurade ma yɛmfa me saa nneɔma nyinaa sɛ woka gu sika no so na wosɛnde a sɛdeɛ obi tumi kɔ aduro so na ɔde sika kɔtɔ afɔrebukyia bi so ɛbobɔ din na ɛyɛ adwuma no saa na wo nso afɔrebukyia yi a wɔde wo sika bɛtɔ so no nea wɔbɛka gu so nyinaa nso ɛbɛyɛ adwuma nti 100 Ghana or 200 or 500 or 1,000 2,000 5,000 wode ba ne aboaboa no nyinaa no na yɛde aboa yi nua Christabel na yɛakɔ ne brain tumor no surgery na awurade ɛnam adom so na wayi de afiri ne so I am fan of man 0530 507 849 507 849. Okay. Second part. Okay. Wakasa many aje. Say kasa me am to me say ya chep papa. Na ne be kasa say no jitu say chep papa woni he kebi. Owi no say asa ne ma be say kakra. Nneɛma so de nya sɛ a na ya na abrabɔ mu saa nneɛma we na ya na ɛno nti nso kura nti de yɛbɔ dawuro ne mama so obi bɔ brado mpɛmpɛn so sɛ yareɛ bɛto no kwan mu na wɔyere wɔ ma it's a sad situation saa na obi bɔ brado bebi na sɛ n'adwuma sɛe a saa nneɛma mmienu wei ɛto obi a ɔwɔ abusua a ya na hadwene na memum de yɛde ananka mepɛn sɛ ɛba ne sɛ ya kasa bi yɛwunu sɛdeɛ yɛ ne ɔbaa na bɛrima yɛ ne teɛ no ɛbɛkasa na de asomdwe aba kyɛnse ɛbɛtwe ne manso ayɛ sɛ na mede mene bi ne nkɔ wie ana ɛba saa o ma no yɛ bi because sɛbi o adwuma no nyɛ na apɛ ne yɛyi wadie ɛna sɛbi ɛwa business so a nyɛ na apɛ ne yɛ ntɔ adeɛ ɛyɛ nature so sometimes ne yɛhunu kasa pa yɛ na ɔbaa bɛkasa no ne saa ne ma no ɛboa ɛma no yɛwɛ ɛnɛ megye di sɛ nsɛnka ɔne akeka no ahyɛ yɛn anigyeɛ sɛ ɛde a mmepa bɛba na mmom ɛsiane sɛ ni a wonni bi ne guarantee oba no so obedidi so onni no safe too for because say ma wo madwuma asenti oba no onye dan wonya de baba wiase nkwa it becomes a burden I know say automatic ade nya che say odidi nti se wadwuma say still an wo ye be man ko ade a you must still find a way na eno ntina bra wonya nya be man pre nya be man sa wonya nya ya because once I be nya be ye be ma wo de be ware de ma be wiase no mama e ma no muni madwuma say Emma no munim say ye yimadi. Emma no munim say bia yare abomenti mit dem. The munim say ade ache that common dem. That is all. It is a wunim any other alternative. As we share some sorry ya me boss ya. Obetimi dia boa dia then it means that wunyin no ho. Enti mesre was it doubt say na this adi and me ade media fine normally me meta say your bow say your bow say nkofo kwa nkofo ma behwe wo but at least be ya be cleared out into the ne ya be ya bo but mama me futu me tun ne say e ma won tena se ma na nya ne say de waka na kama de and ampa me ka ne me ka say ache yie pa
ɔna wo kasa akyɛ yie paa no wobisa ho sɛ maame no nso ka sɛ oni sika akyɛ yie paa nka mo ba no ɔbɛyɛ dɛ didie sɛdeɛ akyɛ yie ama wo no a asɛ deɛ ɛha no because mɛka ne saa because hawa ka yɛbɛhunu wɔ ne yie mu no wɔ kasae mu ka yɛbɛhunu ebi ama mɛkura no kɔsɛ meda me na mɛkura mɛfrɛ busa ase na so ebi ni ba asɛ ɛmfa ho asɛ menni bi no madwuma asɛe no deɛ menyɛ dɛn menkɔ sɛ deɛ yɛbɛka menkɔ wie anaa saa attitude na saa attitude nso sɛ wonya kɔ saa line no penalty sɛ akyɛ sɛ wonya mature because sɛ woyɛ bɛrima nko a deɛ mama me sɛ yɛka sɛ bɛrima yɛ deɛ wawie pɛyɛ o ɛnti ne yɛkɔfa obi sɛ ɔmaa bɛboa wo ɛne ɔbaa no ɛnti wawie pɛyɛ no kyerɛ sɛ ɛnɛ yareɛ bɔɔ na woda wo a you should still know how a wobɛfeed your family saa na bɛrima yɛteɛ ɛnɛ wokɔ adwuma mu na sɛ wokɔ na sɛ yɛde letter to table so wobɛbie ma wɛne yɛsɛ yɛyi wadi anaa adwuma no a wokɔɛ no wotena wo fama no pɔtɔ yɛantɔ bi a man who demand that still know what to do to feed your family. Yes, because you are 21. You are 21 now. Come on. And I am 21 now. You better didn't the say, Yan Quania Papa, Auntie Magigard, no. Like what it in Consul control the Fabra. We must eat at all costs. That is we must eat. The family must be fed. You must know, and Tina, you prove would see me, would bear my yellow, Udo Kodua, what Jamu, bear my yellow or Tina, the name remember dear. One more call Akoma, and only a daddy, my more pie or more than a man. Yamantiano, I'll money any man. They really don't care. After a commit me a 2 battalion or Frebus or need it, but of big or your own Mabiano, ye whom we are responsible. Until Anamomu will win 2 money a year. But ye brace no, it's like a member when you met San Yama, we are sending them. I thought I knew maybe a beer, not Bofima. Now, Mania Baba to yen. Now, for ye be Mania so, am I a man the sofa? But it is a curse. So, about the Baba innocent, I say, only Mushi, now the man I bet better said, why your money? It's a curse. And to remember me and just animals, so me, Jina, a Tony, a case is so. Number 2 members now for Tony, I assure you so, Beba. Na yɛne ya idea ne na kyɛ sɛ ya clear sa doubt no but wo yɛ bɛma na wo timi a yɛn tu yɛ hofo na ɛmoa yɛ mama das Marco yɛbɛ Christabel Yesu da mɔfra te sɛ de tie bia na ɔyɛ abɔfra de ɔwɔ bia fa boa yɛ kama na Onyankopɔn nhyira yɛkɔ yɛbrɛ yɛ asɛm so yɛnua bɛma no ebinom mesrɛ Emma mienu no Nsem o baako kura ya adimu na wo kofa baako abeka ho enye Nsem ketewa o enti mesra mo ya amonto mo bo ase o na se wuntumi a se de wo kan se wo ebi ni hɔ a yekofa bi beka ho wo yere dada ebi ni hɔ wo se kofa oba afofra za beka eye ka oniema ye egu wuntumi nsoa wuntimi nso obi mmɔ mu na nso a so ase meja abɔ ne so ɛyɛ dan enti yɛsrɛ mo ɛma na ne nam hɔ ne de ɛfɛ paa na mmom anhwɛ ya ahawa ɛbɛba wo so ɛbɛma da bia wo bɛka sɛ na wo sɛ na patapa bia ka ho na ne nyinaa ɛyɛ the day is not there kanokore wei sɛ kura no maame no wo betumi akɔ akɔpa ne kyɛ maame said ye whom any muya sikai my say wo ka se wo se wo just say wo kofre obi ene wakwa kofre maame no ni nyina no wo hye maame na bufu se mo makoto matopa no maame no na ebre ansa na wo maame no abete de wo bete ebi kura be nwan na ebeba no na de tato enhye da nya anigye nti ha adwene se wo tena wo yere ho a enye ne se ba bia ade ne nam se afe na me be kwa yie na me kwa yie ami ko pesika bi se wanka se wo kwa yie o wo se wo ko pesika bi wo ba na wo betua mu bi dia ye de ama maame no ye bo wo de yie na abehye ko ye pesika wo ade na wo ye santi na kire se e kana maame na bo no wa hyeda sa wo nye de wontua ko ka chele din so nkoyi ngunu ankoyi nti wontua enti mfa ne nam you see ya bo ma ko bo afa de wo se wo ko yie na aye de aba
ɛyi wososo kɔyɛ adwuma de sika yɛ de aba yɛsrɛ wo ba fɛ sɛ ɛyɛ adwuma na wokɔyɛ fɛ sika no yɛ de ɛka ho bi na fa bra mesrɛ girls no so wokɔ bɛɛma ɔno wɔde wo siesie ɛda mu ampatwɔ yɛde wo wura hotel hɔ a mepatwɔ wo hotel hɔ no efie no wɔ hɔ yɛ de ɔde ne wura wo yere ne yere nso da mu anadwo nko a na wɔde wo kɔ ɛkyerɛ sɛ ne yere tu kwan ɔmpɛ sɛ obi abehu bɛɛma na wukɔ wura ne dɛm no ɔhyɛ da ɛtwetwe ne mene ɔno ane dɛm na wukɔ wura wo nso wɔtwe ne mene bɛɛ 1000 no wɔhwɛ ikyire ha no wɔhwɛ nkyɛn ha no wɔhwɛ ha te sɛ obi ɔbɛwi adeɛ ɔde wo wura ne dɛm no asɛ bɛɛma ne kɔbɔ korɔ no wɔmisa hwee wɔhwɛ hwee What the amount of giant and none of saa woyɛ ɔbaa yɛ de sie bɛma yi te sɛ de ɔkɔ wi adeɛ wɔ abɔnten a ɔde wura ne dan mu na wo so ɔde wura dɛm na still na mu wura mu adan na mo asɛesɛe saa bɛma ɔno wɔntumi ɛnko ha dan foforɔ koraa na wɔde wakom ɔbaa bi a ne yere dan mu nti na wɔyɛ saa adeɛ no wo so still woda so wura hɔ still woda so wura hɔ ɔba na wɔbɛyɛ ne dan ɔbɛkyewa bebree ama no koraa ho ɔmɔmɔbɔ Show sad ɔhwɛ saa no wɔyi n'ani because ɔyɛ na ɔde n'ani to sɛ ne kunu na ɛkɔfa a wobɛwura adan mu nti otumi hwɛ wo sɛ yaa no ayɛ dɛ ne wɔyi w'ani na bebree nso na ɔbɛgya because amane no ɔte ɔbɛmo abɛtesti bi ɔbɛtew kaka ɔnka hwee ɔnfi kura ɛba bebree mfi nyinaa ɛyɛ saa wate ase mesrɛ mo ɛma no monhwɛ yie mo pɛ ntaataa ho dodoɔ ntaataa ho yɛ mo dɛ dodo wona woyɛ nkobi bɛta wanka bɛbɔ ne anko bɛko ne sɛsi ɛ na wode yɛ ahwɛ wɔn a wɔbɔ dua no wanka nkyerɛ me ɛyɛ wɔn a wɔtale ho no wɔn na ɛbobɔ dua no main woman foɔ no koraa deɛ wɔn deɛ wɔn hyɛ da yi wɔn ani na wɔn te baabi because wɔn ahu sɛ wɔn kuru na ɛsɛ sɛ wɔn gya wɔn mu ɛyɛ dɛ yɛ ma wo na wodi n'akyi first one second one na ka first fool is not a fool second fool is a fool third fool yi de wo yɛ fool ankasa wo ɛna wo pɛ ne yɛ wo sɛ yie ada ya mu ntumi nka ma ha mu ntuma na me mu ntumi nka ntumu a mo me nkyerɛ mo ade a mo betumi aka atum kakra na kyɛ sɛ yɛmfa ho a na yɛde mo awura hɔ twam yɛmfa nwura hɔ a twam sɛ wo na wo brɛ yo wo na wo brɛ sɛ de ekɔ nyinaa enyi nyame adom wo bepie ha ɛna maako ɛne ne mpanimfo nyinaa se da bi yenye DNA na yenhunu sɛ yanka wahu sɛ de osi hwɛ akɔla no wahu sɛ ɛnyɛ ne dia enti de ɔpɛ ne sɛ kakra bi obenya bia no ato abɔ kakra bi obenya bia no ato abɔ enti nyame na ayɛ adom bra me de menkyiri bɔ hyɛ sɛ wo hyɛ bɔ sɛ ada sɛ wo bɛba bɛyɛ sɛ na wo ama mɛya na kyɛ sɛ bɔne aba wo tirim mepatwɔ yɛmfa mpanimfo ɔnyɛ nkoa panyimfo nyim yɛ tie wo ɛna wahyɛ bɔ sɛ wo kɔ baabi wo ba me ayɛ DNA mepatwɔ ba ma ne nyɛ fɛfɛɛfɛ yɛhwɛ w'ani mu ha bra me nyɛ DNA no mpatwɔ nya wo ba fa ho kɔ ɛyɛ wo ba tene w'ani na hwɛ no enti ne yɛ DNA no na asomdue aba fiefie mu me de kakra metumi ayɛ de aka akyerɛ wa no asenana evangelist mama kaktoa bi na ayi Christabel they make catch a tea for na for nyame nhyira mo a mugu so a mudi sa adwuma no sɛ mbɛboa makola yi ho atɔ no na obi nti na obi wɔ hɔ obi nti de wayɛ mmere nti na de no ho ɔten ɛwɔ hɔ the customer make catch a tea for nti o ho ɔden nti ɛna Christabel opagya ne ne ɛtɔ wani nti boa ne nsa akola yi ade ne ma no amaba no a mokwa sisi anu makwanyem no mo de yatumfo a musimu nti mun se ya ne besie nipa na be hia so opewa ka chen se bra me nwo o se ane a ko san krata me so me san krata is there was agreement bem sa anya sa se ya na be ko no bra me nwo o se ane ye nko de ko bolete ento so nka wei o ma so ko ba bia o na se me nwo ye se de o no kwa wo park to so jama wo obi wo o enso do wura nde no o man munti o ade na ba ye ko ho sa no a ya nwini hwi o ti se toilet account anajo wa na nsuo to na toilet ni fie na wo public toilet je se vim na account wo kwa wo nwini wo na wo kwa wie na wo ba na wo na masie ye na wo na masie ye na ekọ fie a wo na be hu se se bi na masie e je ba sra mo mfa nyansa ento mpratwe no na be boa mo mam das
Yami Insha Papa Evangelist. Aha, Akoma 87.9 FM. Akoma Nsem Jumedi no, and our Shana Wuti no, Edia Mejiso, and Marcos, Wadauroma, Bomodia, baby, I will be answer. Also, be about Christabel. We chat the picture now also what they chere na what they chere amansan na wonum ehunu akra ne haw ne nyina yetimi asum na ya support no na yetumi akwa in fact nneɛma ɛnna fam ɛma yɛn yɛtwe ɛfa yɛ bo paa ne nso yɛnim sɛ tweri apɔ nyame adom ɛbɛyɛ yie ti baabi a wɔ bia na wo nso waboa yɛ kakra wɔketewa bi nso a woboa yɛ kakra ɛbɛtumi akɔ anim nti nyame nhyira mu nyinaa aha ɛyɛ akɔ 87.9 FM nso wɔ case na deɛ abahyɛ ne nso sɛ Josie fashion adaroma ɔno ɛna ama me atade a mede ahyɛ Josie ewo Kumasi bom so on meet me the sports no and na edi enhwe ni mu enu nti engagement de na we outdoor de we ye bia no Fred Josie na pempam enfama she's a adaroma ono ne mama Rex she's ewo Kumasi sports stadium on the unity oyo no en edi hwe ni mu bomodi a so we no ebedi enkomo 0249 155 776 eni ni enkomo na mama sorry so na yemfa